Yoshua tibako. Na Awurade akoa Mose wuo akiri no. Awurade ka kire numba Yoshua Mose somfo no se. Makoa Mose wu. Afi sori twa Yordan yi. Na woni omemu yi nyina nko asase a medemerema won Israelfo no so. Beebia ra mo nan betia no. Mo na mede mama mo. Sede me ka me kire Mose no. Efri sre no so ni Lebanon yi ho di kosi esukese no. Esubontin Ifrati ano. Hetifo asase nyina di kosi pukese no ano wo de owi akoto ho na enyemo hye. Obiara nyina wonim. Won kwa na nyina sede medi Mose akiri no. Sara na medi wakiri. Merempawo na merinyawo. Wo ho nya din na ye nam. Na wo na wo beche asase a meka won agyanom ntam se medi bema won no mu ama omenyi. Wo ho ara na enye din na ye nampa. Na hwedi mra me hye makoa Mose no nyina so. Mfiri ho nko nifa anabenkum. Na de wo bekro nyina wadi yie. Mamra ngoma yi mfiri wonu mu. Na dwene ho awiane anajo. Na wahwe ayo sede watro no wo mu nyina atie no. Na eno na wo kwan be ye jojo. Na eno na ebisi wiye. Me hye wo se yedin na ye nam. Nsuru ne ma wakoma ntu ana. Efri se Awurade Onyankopɔn di wachidie wo kro nyina. Ena Yoshua hye ɔman no ahwefo no se. Momfa nsraban no mu na monhye ɔman no se. Monsiesie akwansodua ne nsie. Na ehai nansa muri betwa Yordan yi akɔfa asase a Awurade Onyankopɔn de rema mo se muniso no. Na Rubenfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no de. Yoshua ka kire won se. Monka asɛm a Awurade akoa Mose hyɛ mo sɛ Awurade Onyankopɔn de mo atena ase na ɔde asase yi ama mo. Mo yerenom, mo ma ne mo akuo ntena asase a Mose de ma mo Yordan agya yi so. Na mo de muni mo nuanom anim amia mu. Akofofo nyina na muni mo awon. Nkosi sɛ Awurade de mo nuanom bɛtena ase sɛ mo. Na wɔn nso obedi asase a Awurade Onyankopɔn de ma wɔn no so. Ansa na mo asane aba mo sudi asase no so abedi so. Se Awurade akoa Mose de ma mo Yordan agya owia pue ho no. Na wobua Yoshua se. De wahye ye nyina yebeyo na ba biara a wosoma ye no yebekɔ. Sede yetie Mose adi nyina mu no. Sara na yebetie wo. Die na Awurade Onyankopɔn ni wachiri. Sede odi Mose akiri no. Obiara obeti wanum asɛm ho atua. Na orintie wonsem die obehye ye nyina mu no onkunu denko na ohonye na ye nam. Yoshua timienu. Na nun ba Yoshua suma marima asrafo baanu free city mahuntaye mu se monkonkɔhwɛ asase no ni Jericho. Na wosim koi na woduru oba adwamanfo bi a wofrɛ no Rahab fie na woda ho. Na obi koka kire Jericho hene no se hwe marima bi a ofri Israelfo no mu aba ha na dwi rebesra asase. Na Jericho hene no suma ma wokɔ Rahab nkyɛn se yi marima waba wo nkyɛn na wabɛhyɛ no wo fie no fredi na oba asase nyina nsra. Na oba no fa marima baanu no di won huntae na ɔka se ewom marima no ba me nkyɛn de na nso menim de wo fre. Na esumdru ya wore beto kropon no mu no na marama no fredie minim de wakoro munti wontem na mobeto won. Na ono de na ode won akọ edan atifi na ode won akọ hunta asoa a ode aboa edan no atifi nase. Na marima no tin won fa Yordan kwanso di kọ atwaye na won a wotin won no fredi ara pɛ na wotu kropon no na won de wonya nkodae no oba no fro ko won nkyɛn edan no atifi koka kire marima no se minim sɛ Awurade de asase yi ama mo na mo huhu atɔ yɛn so na asase yi so tefo nyina akoma tumu anim na yate sɛ de mo Misrim fire mu no Awurade ma epokɔkɔ mu nsuo we wɔ mo anim ne de mo yɔ Amorifo ahene baanu a wɔwɔ Yordan agya no Sihon ni Oga Mose won pasapasa no na yate na yana akomatu na home bi resori bio obiara mu wo mo anim efiri se
Awurade mo Nyankopɔn no ɔno ne Onyankopɔn wɔ nyame so ɔsoro ne asase so efem. Na afei monka me Awurade ntam sɛ maye mo yie yi mo nso mobɛyɛ magya fie yie. Na momma me no presentrenee. Na momma magya ne me na ne me nua barimanom ne me nua baanom ne de wɔwɔ nyinaa nya nkwa. Na monyi yɛn kra mfiri owuo mu. Na mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, yɛn kra nsi mu anamungu sɛ wanka yɛn asɛm yi ankyerɛ, na ɛba sɛ Awurade de asase yi ma yɛn a yɛne wo bedi no adɔyɛ ne nokorɛ so. Ɛna ɔbaa no de ntampehoma twetwee wɔn fa mpoma mu sisii fam. Na ne dan si kuro no ho fasuo so. Na ɔfasuo no so na ɔteɛ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, bepɔ so na monkorɔ, na atifoɔ no anto mo. Na monhu nta hɔ na nsan kosi sɛ atifoɔ no bɛsan. Na ɛno akyiri no mo akɔ mo kwan. Na mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, yɛbɛdi bem afiri ntam a woma yɛkaa yɛ yi mu. Hwɛ, sɛ reba asase yi so a, fa saa wakɔkɔɔ nhoma yi kyekyere mpoma a wode yɛn faa mu sii fam no mu. Na boa wagya ne wo na ne wo nuanom ne wagya fie nyinaa no wo nkyɛn wɔ efie ha. Na obiara a obɛfiri adi afiri wo fie pono ano akɔ abɔntene soɔ no, ne mogya bɛgu n'atifi. Na yɛn deɛ yɛdi bem. Na obiara a ɔwɔ wo nkyɛn efie no, sɛ obi de ne nsa ka no a, ne mogya ngu yɛn atifi. Na sɛ woka yɛn asɛm yi kyerɛ a, ɛno nso yɛbɛdi bem afiri ntam a woma yɛkaa yɛ no ho. Na ɔkaa sɛ, ɛnyɛ sɛdeɛ mo nsɛm yi tie. Na ogyaa wɔn kwan na wɔkɔɔe. Na ɔde homa kɔkɔɔ no kyekyeree mpoma no mu. Ɛna wosiim koduro bepɔ no soɔ. Na wodii hɔ nansa kosii sɛ atifoɔ no saneeɛ. Na atifoɔ no hwehwɛɛ wɔn ɔkwan no so nyinaa, nanso wɔanhu wɔn. Na mmarima baanu no sane firi bepɔ no so. Na wotwa baa Numba Yosua nkyɛn. Na wɔkaa deɛ ɛyɛɛ wɔn nyinaa kyerɛɛ no. Na wɔka kyerɛɛ Yosua sɛ, Awurade de asase no nyinaa hyɛ yɛn nsa, nso asase no sofoɔ nyinaa koma tu wɔ yɛn anim. Yosua ti mmiɛnsa. Ɛna Yosua sɔree anɔpahema. Na wotu firi Sitim. Na woduru Yordan ano. Ɔno ne Israelfoɔ nyinaa. Na wɔdaa hɔ ansa na wɔretwa. Na nansa wie duru no, ahwɛfoɔ no kyeree nsraban no mu kɔhyɛɛ ɔman no sɛ, sɛ muhunu Awurade mo Nyankopɔn apam adaka no ne asɔfoɔ Lewifoɔ a wɔso no a, mo nso muntu mfiri deɛ mowɔ na muni akyiri. Nanso muntu so wɔ kwan bɛyɛ sɛ basafa mpinu nto mo ne no ntɛm. Mommɛɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ na moahunu kwan ko a mobɛfa soɔ, ɛfiri sɛ momfa wɔ kwan yi so pɛn. Na Yosua ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, monte mo ho na ɔkyena Awurade bɛyɛ mo mu anwanwadeɛ. Na Yosua ka kyerɛɛ asɔfoɔ no sɛ, monso apam adaka no nsini ni ɔman no anim. Na wɔsoaa apam adaka no dii ɔman no anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, ɛnɛ da yi na mefiri aseɛ ma yɛ wo kɛseɛ Israel nyinaa ani so. Na wɔhunu sɛ sɛdeɛ medii Mose akyiri no, saa ara na medi wɔ akyiri. Na wo deɛ, hyɛ asɔfoɔ a wɔso apam adaka no sɛ muduru Yordan nsuo no ano a, munyina Yordan mu. Na Yosua ka kyerɛɛ Israel ma no sɛ, montwe mmra ha na muntie Awurade mo Nyankopɔn nsɛm. Ɛna Yosua kaa sɛ, yei na mudi behunu sɛ Onyankopɔn te asefo no wɔ mo mu. Na pamo no ɔbɛpam Kenafoɔ, ne Hitifoɔ, ne Hiwifoɔ, ne Perisifoɔ, ne Gigasifoɔ, ne Amorifoɔ, ne Yebusifoɔ no afiri mo anim. Hwɛ, asase nyinaa wura apam adaka no redi wɔ anim akɔ Yordan mu. Na afei momfa mmarima 12 mfiri Israel musuakuo no mu, abusuakuo biara mu nipa baako. Na sɛ asɔfoɔ a wɔso Awurade, asase nyinaa wura no, adaka no anamɔ ka Yordan nsuo no ara pɛ a, Yordan mu nsuo a ɛsane firi atifi ba no betwa, na abɔkuo agyina hɔ. Na ɔman no tu firi wɔn ntomadan mu sɛ wɔrekotwa Yordan. Na asɔfoɔ a wɔso apam adaka no dii ɔman no anim. Na wɔn a wɔso adaka no duru Yordan ano. Na asɔfoɔ a wɔso adaka no nan si nsuo no mu ara pɛ. Nso na Yordan yiri kata ne nsu noa nyinaa ayutwa brɛ na nyinaa. Ɛna nsuo a efiri atifi ba no gyina bɔɔ kuo biako wɔ akyirikyiri wɔ Adam.
kura ewo Sarita nchen no ho na nsuo a esane kɔ mpapre mu po a ene nkyene po no mu twa wie kura na ɔman no twa Yeriko ntentenso na asɔfo a wɔso apamadaka no gyina asase pɛsɛɛ so Yordan finfini pintin na Israel nyinaa nam asase pɛsɛɛ so twa de kosii sɛ ɔman no nyinaa wie Yordan twa. Joshua T9 na ɔmamu no nyinaa twa Yordan wie no Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ munyiyi ɔman no mu mmarima 12 abusuakuo biara mu nipa baako na monhyɛ wɔn sɛ montase abo 12 mfiri Yordan finfini ha mfiri gye asɔfoɔ no nan gyina pintin hɔ na momfa ntwa na monkogya no mo asoɔyɛ a mobɛsoɛ hɔ anadwo yi. Ɛna Joshua frɛ mmarima 12 a oyii wɔn firi Israelfo mu no abusuakuo biara mu onipa baako na Joshua ka kyerɛ wɔn sɛ Monsri ni Awurade mo Nyankopɔn adaka no anim kɔ Yordan finfini na montase aboɔ miako mo bɔ mo kɔn ho sɛdeɛ Israelfo musuakuo no anosie na yeye ayɛ mo mu sɛnkyerɛnee sɛ mo ma bisa mo wɔ kyena bi sɛ modi aboɔ yi kyerɛ deɛ a monka nkyerɛ wɔn sɛ ɛkyerɛ sɛ Yordan nsuo no twae Awurade apam adaka no anim etwa Yordan no Yordan nsuo no twae na aboɔ yi nyɛ nkae ma Israelfo nkosi daa na Israelfo no yɔɔ saa sɛdeɛ Joshua hyɛɛ no na wɔtase aboɔ 12 Yordan mu sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ Joshua no sɛ Israelfo musuakuo no ano sie na wɔde twa baa wɔn asoɛyɛ na wogyaa no hɔ na Joshua memaa aboɔ 12 nso so sisii Yordan mu deɛ asɔfo a wɔso apamadaka no nan sisiiɛ hɔ na ɛwɔ hɔ de besi nɛ na asɔfo a wɔso adaka no gyina Yordan mu ara de kosii sɛ wowie asɛm a Awurade hyɛɛ Joshua sɛ ɔnka nkyerɛ ɔman no nyinaa sɛ Mose hyɛɛ Joshua no nyinaa na ɔman no yɛ ntem twae na ɛbaa sɛ ɔman no nyinaa wie twa no na Awurade adaka no nso twae na asɔfoɔ no kodii ɔman n'anim na Ruben ma ne Gad ma ne Manase abusuakuo fa no miae twa kodii Israelfoɔ n'anim sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no nipa bɛyɛ mpem 40 a wasiesie wɔn ho ama ɔko na etwa dii Awurade anim kɔɔ ɔsa Yeriko mpapre soɔ da no ara na Awurade pagyaa Joshua Israel nyinaa ani so na wosuro no sɛdeɛ wosuro Mose no ne nkwanna nyinaa na Awurade ka kyerɛɛ Joshua sɛ hyɛ asɔfo a wɔso adanse adaka no na wɔn mfurumfiri Yordan mu na Joshua hyɛ asɔfoɔ no sɛ momfurumfiri Yordan mu na asɔfoɔ a wɔso Awurade apamadaka no furufiri Yordan mu na asɔfoɔ no anamɔn besi asase pɛsɛɛ so ara pɛ na Yordan mu nsuo no sane baa nafa na ɛbɛkata ne nsunoa nyinaa sɛdeɛ na ɛteɛ kane no na ɔman no furufiri Yordan mu bosomi a edi kan no da ɛtɔ so 10 na wɔkyerɛ nsraban Gilgal Yeriko apueɛ hye so na aboɔ 12 a wɔtase firi Yordan mu no Joshua de sisii Gilgal na ɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ sɛ ɔkyena bi mo ma bisa wɔn agyanom sɛ aboɔ yi kyerɛ deɛ a mo ma hunu sɛ asase pɛsɛɛ so na Israel fa de twa Yordan yi sɛ Awurade mo Nyankopɔn wee Yordan nsuo no mu anim kosii sɛ mu twaeɛ sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn yɛɛ po kɔkɔɔ no a wɔwee no yɛn anim kosii sɛ yɛtwaeɛ no na asase so ama nyinaa hunu Awurade nsa sɛ ɛyɛ den na mo asuro Awurade mo Nyankopɔn. Joshua T9 na Amorifoɔ ahene a wɔwɔ Yordan agya atɔyɛ fam no nyinaa ne Canaan ahemfo a wɔwɔ po ano no nyinaa tee sɛ Awurade awe Yordan nsuo Israelfoɔ no anim akosi sɛ wotwaeɛ no wɔn akoma tuyi a na ɔhome bi ni wɔn mu bio Israelfoɔ no anim saa brɛ no ara na Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ nsrapii sɛ kyerɛ yɔtwerɛboɔ ase kan na sane twitwa Israelfoɔ no twɛdi na Joshua yɔɔ twerɛboɔ ase kan de twitwaa Israelfoɔ no twetia Ararot kokoɔ so na deɛ nti a Joshua twitwaa wɔn twetia ne sɛ ɔman no a wofiri Misrim bae no mu mmarima nyinaa akofofoɔ no nyinaa wuwu kwan mu wɔ srɛ so wofiri Misrim firiɛ no akyi nanso ɔman no a wofiri Misrim firiɛ no akyiri wɔwoo wɔn kwan mu wɔ srɛ soɔ no nyinaa deɛ na wɔn twitwaa wɔn twetia
mfrinhyia aduanan na Israelfo no nante esre soɔ kosi sɛ akofofo a wofiri Misrim bae no nyinaa sa korakora efiri sɛ wɔantie Awurade ne ma Awurade ka wɔn tam sɛ wɔrenhunu asase a Awurade ka wɔn agyanom tam sɛ ɔde bɛma yɛn no asase a ɛsen fusuo ne ɛwoɔ no na wɔn ma na ɔma a wɔsɔre sii wɔn anam wɔn na Yoshua twitwa wɔn twetia na wɔyɛ momonoto efiri sɛ wɔantwitwa wɔn twetia ɔkwan no mu na wɔwie ɔmamu no nyinaa twetiatwa no wɔtena wɔn tenabea hɔ nsraban no mu kosii sɛ wɔn ho saneeɛ na Awurade ka kyerɛ Yoshua sɛ ɛnɛ memunu Misrim so pa afiri mu so ɛno nti wɔfrɛ hɔ Gilgal aseɛ ne umuni di besi nna yiara na Israelfo no kyerɛ nsraban Gilgal na wodi twam no bosome ne da ɛtɔ so 19 no anwummerɛ Yeriko mpapre so na twam n'akyi ade kyeeɛ no da no ara na wodi asase ne so aduane apiti ne nchewie na mana no tutwa afiri da a wodi asase ne so aduane no ade kyeeɛ na Israelfo no anya mana bio na wodi Canaan asase ne so nɔbae afe no ara mu na Yoshua wɔ Yeriko ho no ɔma n'ani so hwɛe na hwɛ ɔbarima bi gyina ne ntentensuo kura nkranta a watwe na Yoshua kɔɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ wowɔ yɛn afa anaa yɛn atamfo afa na ɔse Dabi na afei na maba sɛ Awurade dɔm so safohene na Yoshua de n'anim butuu fam sɔree no na ɔka kyerɛɛ no sɛ ɛdeɛn na me wura reka kyerɛ n'akoa na Awurade dɔm so safohene no ka kyerɛɛ Yoshua sɛ yɛwɔ mpaboa firi wo nan na deɛ wogyina hɔ yɛ kronkron na Yoshua yɛ ɔsa Yoshua tinsia na Yeriko deɛ na watum na wabrama no Israelfo n'anim obi mfredi na obi mmamu na Awurade ka kyerɛ Yoshua sɛ hwɛ mede Yeriko ne ne hene ne akofofo no mahyɛ wo nsa na muntwa kuro no ho nhyia akofo no nyinaa ntwa ho nhyia preko saa na yɔ no nansia na asɔfo baason nkrokura osebɔ ntotorobɛnto nson fani adaka no anim na ɛda a ɛtɔ so nson no muntwa kuro no ho nhyia mprɛnson na asɔfo no nhyɛne ntotorobɛnto no na sɛ wɔhyɛne osebɔ abɛn no na mote totorobɛnto no ne a ɔman no nyinaa huro ma ose kɛseɛ na kuro no ho fasu no bɛhwe fam tim na ɔman no mforo nkɔ wɔn anim tii na Nun ba Yoshua frɛfrɛ asɔfo no na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ monsoa apam adaka no na asɔfo baaso nkurakura osebɔ ntotorobɛnto ni Awurade adaka no anim na wɔka kyerɛɛ ɔman no sɛ monsere nkotwa kuro no ho hyia na wɔn a wɔamia no nsere ni Awurade adaka no anim na Yoshua ka kyerɛɛ ɔman no asɔfo baaso a wokurakura osebɔ ntotorobɛnto no sini di Awurade anim na wɔhyɛne ntotorobɛnto no na Awurade apam adaka no di wɔn akyi na wɔn a wɔamia no di asɔfo a wɔhyɛne ntotorobɛnto no anim na kyidɔm no di adaka n'akyi wɔnam na wɔrehyɛ ntotorobɛnto no ara na ɔman no deɛ Yoshua hyɛɛ wɔn sɛ mommɔ ose na momma wɔn te mo ne na asɛm biara mfiri mu anum de kosi da a mɛse mo sɛ mommɔ ose no ansa na moabɔ ose na Awurade adaka no twa kuro no ho hyia prɛko na wɔba nsraban mu bɛdaa hɔ na Yoshua sɔree anɔpahema na asɔfo no soa Awurade adaka no na asɔfo baason no kurakura osebɔ ntotorobɛnto nson no didi Awurade adaka no anim wɔnam na wɔrehyɛne ntotorobɛnto no ara na wɔn a wɔamia no di wɔn anim na kyidɔm no di Awurade adaka no akyi wɔnam na wɔrehyɛne ntotorobɛnto no na da a etia mmienu no wotwa kuro no ho hyia prɛko na wɔsane ba nsraban no mu wɔyɛ saa nansia na da ɛtɔ so nson no adeɛ rekye pɛ na wotua ahema sɔre ntɛm na wotwa kuro no ho hyia saara mprɛnson da no nko na wotwa kuro no ho hyia mprɛnson na ɛbaa sɛ deɛ ɛtɔ so nson no so a asɔfoɔ no rehyɛ ntotorobɛnto no no Yoshua ka kyerɛ ɔman no sɛ mommɔ ose efiri sɛ Awurade di kuro no ama mo na kuro no nyɛ ahyiradeɛ ɛno ne emu ade nyinaa ma Awurade odwamanfo Rahab nkwara na onya nkwa ɔne ne wɔn a wɔwɔ ne nkyɛn ne ne fie nyinaa
Efiri sɛ ɔno na ɔde abɔfo ayɛ soma a ɔno hu taaye. Mo hu yie ara na monhwɛ ahyiradeɛ no ho. Na mo anhyira so na mo amfa ahyiradeɛ no bi. Na mo amfa Israel nsraban no anyɛ ahyiradeɛ ama amane ama so. Na dwetɛ ne sika ne kɔbere ne dadeɛ no ma nyina nyɛ konkroma Awurade. Na wɔmfa mmra Awurade ade korabea. Ɛna ɔman no bɔ ose na wɔhyɛne ntotorobɛnto no. Na ɛbaa sɛ ɔman no te ntotorobɛnto no ne no. Ɔman no hrobo ose kɛseɛ. Na ɔfasuo no hwee fam tim. Na ɔman no foro kɔɔ kuro no mu. Wɔn nyinaa kɔɔ wɔn anim tee na wɔfa kuro no. Na wɔde nkranta ano sɛe deɛ ɛwɔ kuro no mu nyinaa pasapasa. Mmarima ne mmaa, mmɔfra ne mpani, anantwie ne nnwan ne mfunumu. Na mmarima baanu a wɔkɔsra asase ne deɛ Yosua ka kyerɛ wɔn sɛ, Monkɔ ɔba dwamanfoɔ no fie nkɔfa ɔbaa no ne deɛ ɔwɔ nyinaa mfiri hɔ sɛdeɛ mokaa no ntam no. Na mmeranteɛ akwansrafoɔ no kɔe. Na wɔde Rahab ne n'agya ne ne na ne ne nuanom ne deɛ ɔwɔ nyinaa firi bae. Na wɔde n'abusua nyinaa firi adi begyaa wɔn Israel nsraban no akyi. Na kuro no deɛ wɔde ogya hyee ɛne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Emu dwetɛ ne sika ne kɔbere ne dadeɛ nneɛma nko na wɔde begu Awurade fie adekorabea no mu. Na odwamanfo Rahab ne n'agya fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa deɛ Yosua gyee wɔn kwa. Na ɔtena Israel mu de besi nnɛ. Efiri sɛ ɔde abɔfo a Yosua soma ma wɔkɔsra Yeriko no huntae. Na Yosua kantam saa brɛ no sɛ, Nnome nka onipa a ɔbɛsɔre abɛkyekye Yeriko kuro yi Awurade anim. Ɔde n'abakan na ɛbɛhyɛ aseɛ. Na ɔde ne ba akuma na ɛbɛsisi ano apono. Na Awurade di Yosua akyi. Na wɔtee ne nka asase no nyinaa so. Yosua tinson. Na Israelfoɔ no too ahyiradeɛ no ho mmara. Na Seraba, Sabdiba, Kamiba Akan a ofiri Yuda abusuakuo mu no fa ahyiradeɛ no bi. Na Awurade bu fu Israelfoɔ no. Na Yosua soma mmarima bi firi Yeriko kɔɔ Ai a ɛwɔ Bet-Awen ho. Betel apueɛ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, na mmarima no kɔkɔsraa Ai. Na wɔsane baa Yosua nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, ma ɔman no nyinaa mforo nkɔ, na mmarima bɛyɛ mpenu anaa mpensa nkɔbɔ Ai. Nha ɔman no nyinaa ma wɔnkɔ hɔ na wosua. Na ɔman no mu bɛyɛ mpemsaforo kɔɔ hɔ. Nanso wodwane firi Ai mmarima no anim. Na Ai mmarima no kunkum wɔn mu nipa bɛyɛ 36. Na wɔtaa wɔn Ai kuropunu no akyi de kɔɔ Sebarim. Na ɔbobɔɔ wɔn asane no mu. Na ɔman no akoma tui. Na ɛyɛɛ sɛ nsuo. Na Yosua sunsuane ne ntaadeɛ mu. Na ɔde n'anim butuu fam. Awurade adaka n'anim de kosii anwummerɛ. Ɔno ne Israel mpanimfoɔ. Na wɔde dɔte aguguu wɔn atifi. Na Yosua kaa sɛ, Awurade Nyankopɔn, adɛn nti na wode ɔman yi twaa Yordan sɛ wode yɛn rebɛhyɛ Amorifoɔ nsa na wasɛe yɛn? Yɛnim a anka yɛpene tena Yordan agya hɔ ara. Wokyɛw nie, Awurade, sɛ Israel adane wɔn akyiri akyerɛ wɔn atamfo yi. Ɛdeɛn na menka? Na Kenafoɔ ne asase yi sofoɔ nyinaa bɛte, na wɔabɛtwa yɛn ho ahyia, na wɔatwa yɛn din afiri asase so. Na ɛdeɛn na wobɛyɔ ama wo din kɛseɛ no? Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, sɔre yɛn. Adɛn nti na wode w'anim abutu fam sɛ yien? Israel yɛ bɔne. Wato mapam a mehyɛɛ wɔn ho mmara no nso, na wafa ahyiradeɛ no bi nso, na wabɔ koro no nso, na wasi so nso, na wɔde asie wɔn adeɛ mu nso. Na Israelfoɔ no rentumi nnyina wɔn atamfo anim. Wɔn atiri na wɔbɛdane akyerɛ wɔn atamfo, ɛfiri sɛ wɔayɛ ahyiradeɛ. Merenkɔ so menni mo akyi, gye sɛ moyi ahyiradeɛ no hɔ firi mo mu. Sɔre te ɔman no ho, na ka sɛ, monya mo ho kronkron sie ɔkyena. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn no sie ni, ahyiradeɛ wɔ wo mu, Israel. Orentumi nnyina w'atamfo anim kosi sɛ mobɛyi ahyiradeɛ no afiri mo mu. Enti anɔpa, ɔmfa mo mpinkyɛn musuakuo. Na abusuakuo a Awurade bɛkyerɛ no ntwempene musua. Na abusua a Awurade bɛkyerɛ no ntwempene efie. Na efie a Awurade bɛkyerɛ no mu mmarima ntwempene maako.
na die obeche no ehirade no ho no onfa wogya enhye no ne die owo nyinaa se wato Awurade ntam na wayo enkwasiade Israel mu. Ana Yoshua sɔre anɔpahema na ɔde Israel pinkyɛn abusuakuo na wɔkyerɛ Yuda abusuakuo na ɔde Yuda musua pinkyɛn na wɔkyerɛ Serafoɔ abusua na ɔde Serafoɔ abusua mu mmarima pinkyɛn maako na wɔkyerɛ Sabdi na ɔde ne fie mmarima pinkyɛn maako na wɔkyerɛ Sera ba Sabdi ba Kami ba Akan a ofiri Yuda abusuakuo na Yoshua ka kyerɛ Akan sɛ, me ba fa nimonyam ma Awurade Israel Nyankopɔn na di ni na ka kyerɛ me ɛdeɛn na woyɔe nsi me so. Na Akan bua Yoshua sɛ, Nokware me na mayɛ Awurade Israel Nyankopɔn no bɔne na sɛ ne sɛ na meyɔe mihunu asadeɛ no mu si nyanguso fefe bi ne dwetɛ bena he no ne sika da me biako a ano si dwetɛ bena duonum na me ne bre na me fae na hwɛ ɛhyɛ fam me ntomadan mu na dwetɛ no ɛwɔ aseɛ. Ɛna Yoshua soma abɔfoɔ na wɔde mmirika kɔɔ ntomadan no mu na hwɛ na ɛhyɛ ne ntomadan no mu na dwetɛ no hyɛ aseɛ na wɔyi firi ntomadan no mu de brɛ Yoshua ne Israelfoɔ no nyinaa na wɔde begu Awurade anim. Ɛna Yoshua faa Sera ba Akan ne dwetɛ ne ngusoɔ ne sika dame no ne ne mmabarima ne ne mmamaa ne nanantwie ne ne mfunumu ne ne nwan ne ne ntomadan ne deɛ ɔwɔ nyinaa na Israel nyinaa ka ne ho na wɔde wɔn foro kɔ akɔbɔ mu na Yoshua kaa sɛ, adɛn na waha yɛn yi Awurade bɛhaw nnɛ da yi. Na Israel nyinaa si no aboɔ na wɔde ogya hyee wɔn na wɔde aboɔ gu wɔn so na wɔhɔre ne so abusie kɛse a ɛwɔ hɔ de besi ne yi. Na Awurade dane firi n'abufuhyeɛ no ho. Ɛno nti wɔfrɛ hɔ sɛ Akɔ. Aseɛ ne ɔhaw musuo bonhwa de besi ne yi. Yoshua tinwɔtwe. Na Awurade ka kyerɛ Yoshua sɛ, Insuro na ma wakoma ntu fa akofo dɔm no nyinaa ka wo ho na sɔre foro kɔ Ai hwɛ mede Ai hene ne ne man ne ne kuro ne n'asase ma hyɛ wo nsa na yɔ Ai ne ne hene sɛdeɛ woyɔ Yeriko ne ne hene no emu asadeɛ ne mmoa enko na momfomfa fa atefo ma ɔnkɔte kuro no akyiri ma wo. Na Yoshua sɔre ɔno ne akofo dɔm no nyinaa sɛ wɔreforo akɔ Ai. Na Yoshua yi mmarima akofofoɔ mpem 30 na ogya wɔn kwan anacho na ɔhyɛ wɔn sɛ, monhwɛ monkɔte kuro no akyiri no ho a momma mo ne kuro no ntam nware bebree na mo nyinaa nyina ahoboa mu na me deɛ me ne nipa a wɔka me ho no nyinaa bɛtwe apiri kuro no na sɛ ofiri adi behyia yɛn sɛ akane no a yɛbɛdwane afiri wɔn anim na obefiri adi yɛn akyi akosi sɛ yɛbɛtwe wɔn afiri kuro no ho na wɔbɛka sɛ wɔredwane afiri yɛn anim sɛ akane no enti yɛbɛdwane afiri wɔn anim na mo deɛ monsɔre mfiri ɔtɛ no mu na momfa kuro no na Awurade de bɛhyɛ mo nsa na sɛ munya fa kuro no a monto kuro no mu gya monyɔ no sɛdeɛ Awurade ahyɛ no monhwɛ hyɛ na mahyɛ mo no. Ɛna Yoshua gyaa wɔn kwan na wosim kɔe kɔtɛe na wɔtena Betel ne Ai ntam Ai atɔe fam na Yoshua da ɔman no mu anadwo no na Yoshua sɔre anɔpahema siesie ɔman no na ɔno ne Israel mpanimfoɔ foro dii ɔman no anim kɔɔ Ai na akofo dɔm a wɔka ne ho nyinaa foro kɔe na wɔtwe pinii na woduru kuro no ntentensoɔ na wɔbɔ nsraban Ai atifi fam na bonhwa wɔ wɔn ne Ai ntam na ɔde nipa bɛyɛ mpem 5 kɔtetɛ Betel ne Ai ntam kuro no atɔyɛ fam na wɔde dɔm no sisii ɛdɔm a wɔwɔ kuro no atifi fam ne akyiri atɛfoɔ no a ɛwɔ kuro no atɔyɛ fam no nyinaa na Yoshua kɔɔ bonhwa no mu anadwo no ara na Ai hene hunuyɛ no ɔne ne mmaa nyinaa kuro no mu mmarima no yɛ ntam tua ahema kɔɔ deɛ wahyɛ hɔ mpaprɛ no anim sɛ wɔrebehyia Israel ne wɔn ako nso na onim sɛ wɔretɛ no kuro no akyi na Yoshua ne Israel nyinaa ma wɔpamoo wɔn anim
na wodwane fa esre so kwan so ena wotie mfrɛ ɔman a wɔwɔ kuro no mu nyinaa sɛ wɔmmeti wɔn na wotie Yoshua na wɔtwe wɔn firi kuro no ho na ɔbarima biara anka a ne Betel a wɔamfiri adi ankodi Israel akyire na wogya kuro no hɔ ma ano da hɔ kodi Israel akyi ena Awurade ka kyerɛ Yoshua sɛ tene pia ɛwɔ wɔn nsɛm no kyerɛ Ai na mede bɛhyɛ wɔn nsa. na Yoshua tene ne pia a ɛwɔ ne nsɛm no kyerɛ kuro no ɛna atɛfoɔ no sɔre ntɛm firi wɔn afa hɔ na ɔtene ne nsa no wotutu mmirika kɔhyɛne kuro no mu na wɔfae na wɔyɛ ntɛm de ogya too kuro no mu na Ai mmarima no danedane wɔn ani hwɛɛ wɔn akyiri no na hwɛ na kuro no mu wisie de tu kɔ soro na wɔnya kwan nwane nkɔ ha anaa ha na nipa a wodwane kɔɔ ɛsrɛ soɔ no danedane wɔn ho tia atifoɔ no na Yoshua ne Israel nyinaa hunu sɛ atɛfoɔ no afa kuro no na kuro no mu wisie retu kɔ soro no wɔsane wɔn akyi bekunkum Ai mmarima no na yenum nso firi adi firi kuro no mu behyiaa wɔn na wɔtɔɔ Israel ntɛm yenum wɔ ha na yenum nso wɔ ha na wokunkum wɔn ara kosii sɛ wɔn mu anikanfoɔ anaa odwanefoɔ biara anka na Ai hene no wɔkyere no animono na wɔde ne brɛɛ Yoshua na Israel wie Aifoɔ nyinaa kum wɔ ɛsrɛ so petee mu faako a obetii wɔn no na wɔn nyinaa totɔ nkrantaa no kosii sɛ wɔsaeɛ no Israel nyinaa sane kɔɔ Ai de nkrantaa no kunkum wɔn na nipa a wɔtotɔɔ da no nyinaa mmarima ne mmaa yɛ 12,000 Aifoɔ nyinaa na Yoshua antwe ne nsa a ɔde tene ne pia no de kosii sɛ wɔsɛe Aifoɔ nyinaa pasapasa kuro no mu mmoa ne asadeɛ nko na Israel fomfae sɛ Awurade asɛm a ɔde hyɛ Yoshua no tie no na Yoshua hyee Ai na ɔyɛɛ no daa amanfo sie de besi nne yi na Ai hene no deɛ ɔsɛnee no dua so kosii anwummerɛ na owia kɔtɔɔeɛ no Yoshua hyɛɛ sɛ wɔnkɔyi ne funu no mfiri dua no so na wɔde ne too kuro no pono ano na wɔhɔree ne so aboɔ sie kɛse a ɛwɔ hɔ besi nne yi ɛna Yoshua kosii afɔrebukyia maa Awurade Israel Nyankopɔn ɛbaa bepɔ soɔ sɛdeɛ Awurade akoa Mose hyɛɛ Israelfoɔ no sɛdeɛ wɔatwerɛw no Mose mmara nwoma no mu no afɔrebukyia a wɔde aboɔ amuamu a obi maa dadeɛ so wɔ so pɛn asie na wɔbɔɔ so ɔhye afɔdeɛ maa Awurade na wokunkum asomdwie afɔdeɛ na aboɔ no so hɔ na ɔtwerɛɛ Mose mmara mu a ɔtwerɛɛ no Israelfoɔ anim no na Israel nyinaa ne wɔn mpanimfoɔ ne ahwɛfoɔ ne wɔn atemmufoɔ gyinaa adaka no ho ha ne ha asɔfoɔ Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no anim ɔhɔhoɔ ne ɔmamba nyinaa wɔn mu fa wɔ Gerisim bepɔ ntentensoɔ na ɔfa nso wɔ Ebal bepɔ ntentensoɔ sɛdeɛ Awurade akoa Mose hyɛɛ sɛ wɔnhyira ɔman Israel kane no na ɛno akyiri no ɔkenkanee mmara mu nsɛm no nyinaa nhyira no ne nnome no sɛdeɛ wɔatwerɛw no nwoma no mu nyinaa deɛ Mose hyɛɛ no nyinaa mu asɛm biara ni hɔ a Yoshua ankenkan no Israel dwabɔ nyinaa ne mmaa ne mmɔfra ne ɔhɔhoɔ a ɔnam wɔn mu no anim Yoshua tinkron na ahemfo a wɔwɔ Yordan agya ha fam mmepɔ so nyinaa ne Sefalam paprɛ so ne po kɛseɛ no ano nyinaa de kɔ Lebanon tɛntɛnsoɔ Hetifoɔ ne Amorifoɔ Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ no teeɛ no wobehyia boa wɔn ano yɛ nokorɔ sɛ wɔne Yoshua ne Israel rebɛko na Gibeonfoɔ tee deɛ Yoshua yɛɛ Yeriko ne Ai no wɔn deɛ wodi no nyansɛm na wɔkɔpɛɛ akwansoduane na wɔfa mmɔtɔ adada de soasoa wɔn funumu ne nsa nkotokuo adada a asunsuane na wapempam na wɔde mpaboa adada a wasesa kyekyeree wɔn nan na wɔhyehyɛɛ ntade agoago na wɔn kwan so paano nyinaa akyenkyen na abobɔ atuo na wosim baa Yoshua nkyɛn sraban mu wɔ Gilgal bɛka kyerɛɛ no ne Israel mmarima no sɛ akyirikyiri asase bi so na yɛfiri baayɛ na afei mu ne yɛn nyapam na Israel mmarima no ka kyerɛɛ Hewini no sɛ ebi a yɛn mu na woteɛ
na ɛbɛyɛ dɛn ne ɛne wo bɛyɛ apam? Ɛna wɔka kyerɛɛ Yosua sɛ, Wo nkoa ne yɛn. na Yosua ka kyerɛɛ wɔn sɛ, hwannom ne mo na ɛhe na mofire? na wɔse, Awurade wo Nyankopɔn no din nti na wo nkoa firi akyirikyiri asase bi so aba. Ɛfiri sɛ yɛate ne nka ne deɛ wɔyɛɛ no Misraim nyinaa, ne deɛ wɔyɛɛ Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔwɔ Yordan agya no, Hesbon hene Sihon ne Basan hene Og a wɔtenaa Astarot no. Na yɛn mpanyimfoɔ ne yɛn asase no sofoɔ nyinaa ka kyerɛ yɛn sɛ, momfa akwansoduane na monkɔ nkɔhyia wɔn, na monka nkyerɛ wɔn sɛ, mo nkoa ne yɛn, na afei mo ne yɛn nyɛ apam. Yɛn paano nie, ɛda a yɛresi mu aba mo nkyɛn no, yɛfa no hyehyɛ de firi yɛn afie mu, sɛ yɛrebɛdi no ɔkwan so. Na afei monhwɛ, akyenkyene na abobɔ atuo, na nsa nkotokuo yi a yɛhyehyɛɛ no amaama na ɛyɛ foforɔ no. Hwɛ, ɛsunsuane, na wɔkwan no ware a ɛware pii nti, yɛn ntaadeɛ ne yɛn mpaboa yi asusu. na mmarima no faa wɔn akwansoduane no bi. Na Awurade anum asɛm deɛ wɔamisa. Na Yosua ne wɔn dii no asomdwoem. Na ɔne wɔn yɛɛ apam sɛ ɔbɛma watena ase. Na asafo no mu mapɔmma kekaa wɔn ntam. Na wɔne wɔn yɛɛ apam no akyiri nansa no, wɔtee sɛ wɔbɛn wɔn na wɔte wɔn mu. Na Israelfo tui. Na wɔkɔtoo wɔn kuro da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na wɔn kuro ne Gibeon, ne Kefira, ne Beerot, ne Kiriat Yearim. Na Israelfo no anku wɔn, ɛfiri sɛ asafo no mu mapɔmma akeka wɔn Awurade Israel Nyankopɔn no ntam. Na asafo no nyinaa nwiinwii tiaa mapɔmma no. Na mapɔmma no nyinaa ka kyerɛɛ asafo no nyinaa sɛ, yɛka wɔn Awurade Israel Nyankopɔn ntam, enti ɛnsɛ sɛ yɛka wɔn. Yei na yɛbɛyɛ wɔn, na yɛama wɔatena ase, na ntam a yɛka wɔn no nti abufuo ama yɛn so. Na mapɔmma no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔntena ase na wɔnyɛ nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ ma asafo no nyinaa, sɛdeɛ mapɔmma no ka kyerɛɛ wɔn no. na Yosua frɛɛ wɔn bae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na modaadaa yɛn kaa sɛ yɛne mo ntam ware paara, nanso mote yɛn mu yi? Enti afei wadome mo, na mo mu na nkoa ne nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ a wɔbɛyɛ adwuma ama ne Nyankopɔn fie no bɛfiri daa. na wobuaa Yosua sɛ, Ampa ara wɔka kyerɛ wɔn kowa sɛ, Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ n'akoa Mose sɛ ɔmfa asase no nyinaa ma mo, na wɔnsɛe asase no sofoɔ nyinaa mfiri mo anim no. Na mo nti yɛsuro yɛn nkwa ho papaapa, enti na yɛdii saa asɛm yi. Na afei, yɛnie, yɛwɔ wo nsam, deɛ ɛyɛ ne tene wɔ w'ani so a wobɛyɛ yɛn no yɔ. na ɔyɛɛ wɔn sa. Na oyii wɔn firi Israelfoɔ nsam, na wɔanku wɔn. Na da no ara Yosua de wɔn yɛɛ nnuatwafoɔ ne nsusafoɔ maa asafo no ne Awurade afɔrebukyia no, sɛ ɛntoa so mmesi nnɛ yi faako a obɛyie. Joshua tidu. Na Yerusalem hene Adoni-Sedek tee sɛ Joshua afa Ai na wasɛe no pasapasa ne sɛdeɛ ɔyɛ Yeriko ne ne hene no. Saa ara na wayɛ Ai ne ne hene nso. Ne sɛ Gibeonfoɔ ne Israel adi asomdwoesɛm na waba wɔn mu no, wosuro papaapa. Ɛfiri sɛ Gibeon yɛ kuro kɛseɛ te sɛ ahenni nkuro no bi. Na ɛso sene Ai, na emu mmarima nyinaa ɛyɛ nnɔmmarima. Na Yerusalem hene Adoni-Sedek soma ma wɔkɔɔ Hebron hene Honam ne Yamut hene Piram ne Lakis hene Yafia ne Eglon hene Debel nkyɛn sɛ, mommra me nkyɛn mɛboa me, na yɛnkunkum Gibeon, ɛfiri sɛ wɔne Yosua ne Israelfoɔ no akɔdi asomdwoesɛm. Na Amorifoɔ ahemfo baanum boaboa wɔn ano bae: Yerusalem hene, Hebron hene, Yamut hene, Lakis hene, Eglon hene, wɔne wɔn dɔm nyinaa, na wɔbɛkyere Gibeon so nsraban sɛ wɔne no bɛko. Ɛna Gibeonfoɔ soma maa wɔbaa Yosua nkyɛn Gilgal nsraban no mu sɛ, ɛnyi wo nsa mfiri wo nkoa so, bra yɛn nkyɛn bɛgye yɛn nkwa, na di boa yɛn. Na Amorifoɔ a wɔte mmepɔ soɔ ahemfo nyinaa abɛhyia atia yɛn. Ɛna Yosua firi Gilgal foro kɔɔeɛ, ɔno ne akofoɔ no nyinaa ne nnɔmmarima nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, nsuro wɔn,
na wɔn nsa na mede wɔn mahyɛ. Wɔn mu biara nyina w'anim. Na Yosua baa wɔn so mpofirim. Ɔde anadwo mu no nyinaa na furu firi Gilgal baeɛ. Na Awurade tanee wɔn ani Israel anim. Na wɔde okum kɛseɛ kunkum wɔn wɔ Gibeon. Na wɔtii wɔn Bet-Horon aforoyɛ kwan no so. Na wɔkunkum wɔn de kɔsii Aseka ne Makeda. Na wɔredwane afiri Israel anim na wɔkɔduru Bet-Horon asianeɛ mu no, Awurade totoo aboa kɛseɛ afiri soro guguu wɔn so de kɔduru Aseka ma wɔwuwui. Wɔn a asukɔtwea no kunkum wɔn no dɔɔso sene wɔn a Israelfoɔ no kunkum wɔn nkranta no no. Ɛno mu na Yosua kasa kyerɛɛ Awurade, da Awurade de Amorifoɔ maa Israel anim no. Ɔkaa no Israel anim sɛ, owia twɛn wɔ Gibeon ne ɔsrane wɔ Ayalon bɔnhwa mu. Na owia twɛnee na ɔsrane gyinae de kɔsii sɛ ɛdɔm no tɔɔ wɔn atamfo so werɛ. Wɔn twerɛ yei teefoɔ nwoma no mu. Na owia gyinaa ɔsoro mfimfini. Na ampɛntɛm ankɔtɔ bɛyɛ da mu. Na ɛda bi mmaeɛ sɛ ɛno. Anim anaa akyiri a Awurade atie onipa ne. Ɛfiri sɛ Awurade kumaa Israel. Na Yosua san ne Israel nyinaa baa Gilgal nsraban no mu. Na ahemfo baanum yi dwane kɔhuntaa Makeda ɔbodan no mu. Na wɔbɛka kyerɛ Yosua sɛ, yɛhu ahemfo baanum ne sɛ, wɔahunta Makeda ɔbodan no mu. Na Yosua kaa sɛ, monkɔmuni aboa akɛseɛ nhini ɔbodan no ano, na momfa mmarima nyina ho ma wɔnwɛn wɔn. Na mo deɛ, monnyina hɔ. Monti mo atamfo no, na monkum wɔn kyidɔm no. Momma wɔnnuru wɔn kuro mu, ɛfiri sɛ, Awurade mo Nyankopɔn de wɔn ahyɛ mo nsa. Na Yosua ne Israelfoɔ no de okun kɛseɛ pa kunkum wɔn wieeɛ ma wɔsaaeɛ no. Na nnipa a wɔfiri mu no dwane kɔhyɛne nkuro a wɔatoto ho afasuo mu. Na ɔman no nyinaa sane baa nsraban no mu Yosua nkyɛn wɔ Makeda dwoodwoo. Obiara antwe ne tɛkyerɛma antia Israelfoɔ no. Na Yosua kaa sɛ, mummue ɔbodan no, na monyi ahemfo baanum no mfiri ɔbodan no mu mmrɛ me. Na wɔyɛɛ saa. Na wɔyiyii ahemfo baanum no firi ɔbodan no mu brɛɛ no. Yerusalem hene, Hebron hene, Yamut hene, Lakis hene, Eglon hene. Na wɔde ahemfo yi firi brɛɛ Yosua no. Yosua frɛ Israel mmarima nyinaa bae. Na wɔsee mmarima akofoɔ a wɔne no kɔɔeɛ no asafohene no sɛ, montwempene mfa mo nan mmɛsisi ahemfo yi kɔn so. Na wɔtwepini de wɔn nan bɛsisi wɔn kɔn so. Na Yosua ka kyerɛ wɔn sɛ, monnsuro, na makoma ntu, mo ho nyɛ den na monyɛ nam. Na saa na Awurade bɛyɛ mo atamfo a mo ne wɔn ko no nyinaa. Na no akyiri no, Yosua bobɔɔ wɔn kunkum wɔn. Na wɔde wɔn sensane nnua nnum so. Na wɔsensane nnua no so kɔsii anwummerɛ. Na owia kɔtɔ no, Yosua hyɛe ma wɔyiyi wɔn firi nnua no so. Na wɔkɔtoo wɔn guu ɔbodan a ɔkɔhuntaa mu no mu. Na wɔde aboa kɛseɛ gu ɔbodan no a ɛwɔ hɔ de bɛsi ɛnnɛ yi ara. Na Yosua faa Makeda da no ara. Na wɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn, ne emu hene nso. Na ɔsɛee akra a wɔwɔ mu nyinaa pasapasa. Wɔamma obiara anka. Na ɔyɛ Makeda hene sɛdeɛ ɔyɛɛ Yeriko hene no. Ɛna Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firi Makeda kɔɔ Libna. Na ɔne Libna kɔkoe. Na Awurade de ɛno nso hyɛɛ Israel nsa ne emu hene. Na ɔde nkranta no kum akra a wɔwɔ mu no nyinaa. Wɔamma obiara anka wɔ mu. Na ɔyɛɛ ne hene no sɛdeɛ ɔyɛɛ Yeriko hene no. Na Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firi Libna kɔɔ Lakis. Na ɔkyerɛ so nsraban. Na ɔne wɔn koe. Na Awurade de Lakis hyɛɛ Israel nsa. Na wɔfae. Da ɛtɔ so mmienu no, na ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn ne akra a wɔwɔ mu nyinaa, sɛdeɛ ɔyɛɛ Libna no ara. Ɛno mu no, Geser hene Horam foro ba bɛboaa Lakis. Na Yosua kum no ne ne man nyinaa de kɔsii sɛ wɔamma no anka no obiara. Ɛna Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firi Lakis kɔɔ Eglon. Na wɔkyeree so nsraban. Na wɔne wɔn koe. Na wɔfae da no ara. Na wɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn ne akra a ɛwɔ mu nyinaa. Da no ara ɛna ɔsɛe wɔn pasapasa sɛdeɛ
ɔyɛɛ Lakis no a. Ɛna Joshua ne Israel a wɔka no ho nyinaa furufiri Eglon kɔɔ Hebron, na ɔne wɔn koe. Na wɔfae de nkranta no kunkum wɔn ne emu hene ne wɔn kuro no nyinaa ne akra wɔ mu nyinaa. Wɔama obiara anka sɛdeɛ ɔyɛɛ Eglon no a, na ɔsɛe ɛno ne akra a ɛwɔ mu nyinaa pasapasa. Ɛna Joshua ne Israel a wɔka no ho nyinaa sane baa Debir ne no bɛkoeɛ. Na ɔfae ne ne hene ne ne nkuro nyinaa, na wɔde nkranta no kunkum wɔn, na wɔsɛe akra a ɛwɔ mu nyinaa pasapasa. Wɔama obiara anka sɛdeɛ wɔyɛɛ Hebron ne Libna ne ne hene no, saa na ɔyɛɛ Debir ne ne hene. Na Joshua sɛe asase no nyinaa, mmepɔ no ne Negeb ne ɛpo ho mpaprɛ so ne mmepɔ ase ne wɔn ahemfo nyinaa. Wɔanya odwanefoɔ biara, na deɛ biara ɛhome no, ɔsɛe no pasapasa, sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn hyɛeɛ no. Na Joshua kunkum wɔn firi Kades-Barnea kɔduruu Gaza ne Gosen, asase no nyinaa kɔduruu Gibeon. Na ahemfo yi nyinaa ne wɔn asase no Joshua faa no prɛko, ɛfiri sɛ Awurade Israel Nyankopɔn komaa Israel. Na Joshua ne Israel a wɔka no ho no nyinaa sane baa Gilgal nsraban no mu. Joshua tidu baako. Na Hasor hene Yabin tiye no, ɔsoma ma wɔkɔ Madon hene Yobab ne Simron hene ne Aksaf hene nkyɛn, ne ahemfo a wɔwɔ atifi fam mmepɔ soɔ, ne Kenerot anafoɔ fam paprɛ so, ne po ho paprɛ so, ne Dɔn kokoɔ so, atɔeɛ po fam, Kanaanfoɔ a wɔwɔ apueɛ ne atɔeɛ, ne Amorifoɔ ne Hetifoɔ, ne Perisifoɔ, ne mmepɔ so Yebusifoɔ, ne Hewifoɔ a wɔwɔ Hermon bepɔ ase, Mispa asase soɔ no nkyɛn. Na wɔne wɔn dɔm a ɛka wɔn ho no nyinaa firi bae. Nipa pepea nkoma a wɔn dodoɔ te sɛ mpoano anwea, ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam pii pa. Na ahemfo yi nyinaa behyiae, na wɔba bɛkyekyere nsraban faako. Meron asuo ho sɛ wɔne Israel rebɛko. Na Awurade ka kyerɛɛ Joshua sɛ, nsuro wɔn, na ɔkyena sɛsɛ brɛ, me na mɛma wɔko wɔn nyinaa Israel ni. Wɔn apɔnkɔ no, twitwa wɔn nantin, na wɔn nteaseɛnam no, fa wo gya hye. Ɛna Joshua ne akofoɔ dɔm a wɔka ne ho no nyinaa baa wɔn soɔ mpofrim. Merom asuo no ano betua wɔn, na Awurade de wɔn hyɛɛ Israel nsa, na wɔkunkum wɔn. Na wɔtaa wɔn de koduruu Sidon kɛseɛ ne Misrefot Maim ho, ne Mispa bɔnhwa no mu apueɛ fam. Na wɔkunkum wɔn de kosii sɛ wɔanya wɔn odwanefoɔ biara. Na Joshua yɛɛ wɔn sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ no no. Wɔn apɔnkɔ no, otwitwaa wɔn nantin, na wɔn nteaseɛnam no, ɔde ogya hyee. Na Joshua sane brɛ no ara mu bɛfaa Hasor, na ɔde nkrante kum ne hene. Na Akane no, na Hasor ne saa ahenni nyinaa ti. Na wɔde nkranta no kunkum akra a ɛwɔ mu nyinaa sɛe wɔn pasapasa. Wɔanya biribiara a ɛhome, na ɔde ogya hyee Hasor. Na ahemfo yi nkuro nyinaa ne emu ahemfo nyinaa Joshua fae. Na ɔde nkranta no kunkum wɔn sɛe wɔn pasapasa, sɛdeɛ Awurade akoa Mose hyɛeɛ no. Nanso nkuro a ɛda so sisi wɔn sibea no nyinaa Israel anhyehye, gye Hasor nko na Joshua hyeeɛ. Na nkuro yi mu asadeɛ nyinaa ne mmoa no, Israelfoɔ no fomfae. Na nipa no deɛ, wɔde nkranta no kunkum wɔn kosii sɛ wɔhyee wɔn aseɛ. Wɔanya biribiara a ɛhome, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ n'akoa Mose no. Saa na Mose hyɛɛ Joshua, na saa na Joshua yɔɔyɛ. Wɔanyi asɛm bi amfiri deɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa mu. Na Joshua faa asase yi nyinaa, mmepɔ no ne anafoɔ nyinaa, ne Gosen asase nyinaa, ne po ho mpaprɛ no, ne mpaprɛ so, ne Israel mmepɔ ne ɛho asaseta no. Ɛfiri bepɔ a ɛso peta a ɛforo kɔsɛɛ ho kosi Baal-Gad, Lebanon bɔnhwa no mu, Hermon bepɔ ase. Na wɔn ahemfo no nyinaa Joshua faa wɔn, na ɔbobɔɔ wɔn kunkum wɔn. Na bebree na Joshua ne saa ahemfo yi koeɛ. Kuro biara ni hɔ a wɔne Israelfoɔ dii asomdwiesɛm, gye Hewifoɔ a wɔte Gibeon no. Ɔsɛm na wɔfaa ne nyinaa. Na ɛfiri Awurade,
se oprim won akoma se won kohyia Israel okun mu na wasɛe won pasapasa na wanhu won mɔbɔ na mmom wasɛe won sɛde Awurade hyɛ Mose no. Na Joshua baabre no mu betwitwa Anakfo no gu firi mepo no so, firi Hebron, Debe, Anab, ne Yuda mepo nyinaa, ne Israel mepo nyinaa so. Na Joshua sɛe wɔn ne wɔn kuro nyinaa pasapasa. Wɔanya Anakfo Israelfo no asase so, di Gaza, ne Gad, ne Asdod na ebi kae. Na Joshua fa asase no nyinaa, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no nyinaa. Na Joshua chiche mu ma Israel ma no ye won agyapadeɛ sɛdeɛ won chiche mu tie won musuakuo no mu na asase no so dwufiri akodie mu. Joshua tidumienu. Na yenom ne asase no so ahemfo a Israelfo no kunkum won na wodi won asase so wo Yordan agya de owie pue ho firi Anon subonhwa ho di kosi Hermon bepo ho ne Araba ewo apue no nyinaa so. Amorifo hene Sihon a otena Hesbon a odi hene firi Aroya eda Anon subonhwa nsu noa ne subonhwa no mfimfini ne Gilead fa de kosi Yabok subonhwa a ene Amonfo hye no ano ne Araba so de kosi Kinnerot pono ano apue fam na ede kosi Araba pono a ene nkyene pono ano epue bet Yesimot kwan so ne anafo fam Pisga bepo ase no ne Basan hene Oga ofri abrane akese a aka no mu a otena Astarot ne Edrei no asase no na odi hene Hermon bepo so ne Saka ne Basan nyina de kosi Gesufo ne Makatfo hye so ne Gilead fa Hesbon hene Sihon hye ho. Awurade akoa Mose ne Israelfo no kunkum won. Na Awurade akoa Mose de asase no ma Rubenfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no ma wodi so. Na yenom ne asase ne so ahemfo a Joshua ne Israelfo no kunkum won Yordan agya atoye fam. Firi Baal-Gad a eda Lebanon bonhwa no mu de kosi bepo a esu pete a efro de kosia no ho. Na Joshua de asase no ma Israel musuakuo se woni so sɛdeɛ wɔn chichemu no tie. Mepo no so ne po ho Araba so ne mepo no ase ne esre no so ne anafo no Hetifo, Amorifo ne Canaanfo, Perisifo, Hewifo ne Yebusifo asase no. Jericho hene a ewo Betel ho hene, Jerusalem hene, Hebron hene, Yamut hene, Lakis hene, Eglon hene, Geser hene, Deber hene, Geder hene, Homa hene, Arad hene, Libna hene, Adulam hene, Makida hene, Betel hene, Tapua hene, Hefa hene, Afek hene, Lasaron hene, Madon hene, Hasor hene, Simron Meron hene, Aksaf hene, Tanak hene, Megiddo hene, Kedis hene, Yokniama ewo Kama aseno hene, Doa ewo Do kukuo so hene, Amanamaya ewo Gilgal no hene, Tesa hene, ahemfo no nyinaa ye aduasa baako. Joshua tidumiensa. Na Joshua abɔ akora na wadi mfie pii na Awurade ka kyerɛ no sɛ wabɔ akora na wadi mfie pii na asase a aka sɛ ɔbɛfa no da so dɔɔso bebree. Asase a aka no nie Filistifo nsase nyinaa ne Gilson nyinaa ɛde firi siwa a ɛwɔ Misrim epuye fam no ano de kosi Ekron hye so atifi fam no obuma Canaanfo Filistifo ahemfo baanum no Gaza de ne Asdod de Askalon de Gat de ne Ekron de ne Awifo wanafo fam Canaanfo asase no nyinaa ne Miara Sidonfo tia no de kosi Afek kodru Amorifo hye so ne Gebalfo asase ne Lebanon nyinaa wo wie puye de firi Baal-Gad a ɛwɔ Hermon bepo ase de kosi Hamat fam ona wote bepo no so nyinaa de firi Lebanon ho de kosi Misrefot Maim Sidonfo nyinaa Miara metu won afiri Israelfo no anim ɛso ntontonko na twema Israel na ɔmfa ni so sɛdeɛ mehyɛ wo no
na afei kyɛ asase yi mu na ɛnyɛ musuakuo nkron ne Manase abusuakuo fa no agyapade. Ne fa nso ne Rubenfoɔ ne Gadfoɔ anya wɔn agyapade a Mose de maa wɔn Yordan agya apueɛ no. Sɛdeɛ Awurade akoa Mose de maa wɔn no, efiri Aroer a ɛda Arnon subonhwa no ano no ho, ne kuro a ɛda subonhwa no mu no, ne Medeba asaseta no nyinaa kosi Dibon, ne Amorifoɔ hene, Sihon a odii hene Hesbon no kuro no, de kosi Amonfoɔ hyeɛ so, ne Gilead, ne Gesurfoɔ, ne Maakatfoɔ asase, ne Hermon bepɔ nyinaa, ne Basan nyinaa, de kosi Salka. Og a odii hene wɔ Astarot ne Edrei ahenni a ɛwɔ Basan no nyinaa. Ɔno na ɔkaa abrane akɛseɛ no nkae no mu. Na Mose kum wɔn na otuu wɔn. Na Israelfoɔ antu Geserfoɔ ne Maakatfoɔ. Na Geserfoɔ ne Maakatfoɔ no tenaa Israel mu de besi nne yi. Lewi abusuakuo no nko na wɔama wɔn agyapadeɛ bie. Awurade Israel Nyankopɔn gya afɔdeɛ so adeɛ no, ɛno ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ no no. Na Mose de maa Ruben ma abusuakuo no, sɛdeɛ wɔ musua teɛ. Na wɔn hyeɛ no firi Aroer a ɛda Arnon subonhwa no ano no ho, ne kuro a ɛda subonhwa no mu, ne Medeba ho asaseta no nyinaa, Hesbon ne ne nkuro a ɛdeda asaseta soɔ no nyinaa, Dibon ne Bamot Baal, ne Bet-Bameon, ne Yahas, ne Kedemot, ne Mefat, ne Kiriataim, ne Sibma, ne Serat-Seha, bonhwa no mu bepɔ so, ne Bet-Poa, ne Pisga bepɔ ase, ne Bet-Yesimot, asaseta no nkuro no nyinaa, ne Amorifoɔ hene Sihon a odii hene Hesbon no ahenni nyinaa. Ɔno na Mose kum no ne Midian mapɔnma, Ewi ne Rekim ne Sor ne Hor ne Reba, Sihon asafohene a wɔtena asase no soɔ no. Na Boaba Biliam nkɔmhyɛfoɔ no nso, Israelfoɔ de nkrante kum ne fra atɔfoɔ no mu. Na Ruben ma no hyeɛ ne Yordan ne ɛho hyeɛ. Yei ne Ruben ma no agyapadeɛ sɛdeɛ wɔ musua teɛ, nkuro ne ɛho nkuraa. Na Mose de maa Gad abusuakuo, Gadfoɔ no, sɛdeɛ wɔ musua teɛ. Na wɔn hyeɛ ne Yase ne Gilead nkuro no nyinaa, ne Amonfoɔ asase fa, de kosi Aroer a ɛda Raba anim no. Na efiri Hesbon de kosi Ramat Mispe ne Betonim. Na ɛde firi Mahanaim de kosi Derbe hyeɛ so, ne bonhwa no mu, Bet-Haram ne Bet-Nimra, ne Sukot ne Safon a ɛyɛ Hesbon hene Sihon ahenni no nkaeɛ, Yordan ne ɛho hyeɛ, de kosi Kineret po no awieɛ, Yordan agya apueɛ. Yei ne Gadfoɔ agyapadeɛ sɛdeɛ wɔ musua teɛ, nkuro ne ɛho nkuraa. Na Mose maa Manase abusuakuo fa no nso bi, na ɛyɛ Manase abusuakuo fa no deɛ sɛdeɛ wɔ musua teɛ. Na wɔn hyeɛ firi Mahanaim, Basan nyinaa, Basan hene Og ahenni nyinaa, ne Yair nkuro a ɛwɔ Basan no nyinaa, nkuro 60, ne Gilead fa ne Astarot ne Edrei, Og ahenni nkuro a ɛwɔ Basan no. Wɔde maa Manase ba Mekerema, sɛ ɛnyɛ Mekerema fa deɛ, sɛdeɛ wɔ musua teɛ. Yei ne agyapadeɛ a Mose kyekyɛɛ wɔ Moab mpaprɛ soɔ, Yeriko, Yordan agya apueɛ. Na Lewi abusuakuo no deɛ, Mose ama wɔn agyapadeɛ biara. Awurade Israel Nyankopɔn, ɔno ne wɔn agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no. Yosua Tidunan. Na yei ne Israel agyapadeɛ a wonyaa no Canaan asase so a ɔsɔfoɔ Eliasa ne Nun ba Yosua ne Israelfoɔ musuakuo mu agyanom so atitiri no kyekyɛ maa wɔn. Wɔn agyapadeɛ a ɛnam tontotwe soɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔmma musuakuo nkron ne fa no. Na Mose ama musuakuo mmienu ne fa no agyapadeɛ wɔ Yordan agya. Na Lewifoɔ deɛ, wɔama wɔn agyapadeɛ biara wɔ wɔn mu. Na Yosef ma yɛ musuakuo mmienu, Manase ne Efraim. Na wɔama Lewifoɔ no kyɛfa biara asase no so, gye nkuro a wɔbɛtena mu, ne ɛho mfikyisase ma wɔn mmoa ne wɔn nneɛma. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, saa na Israelfoɔ no yɔɔeɛ, na wɔkyɛɛ asase no mu. Na Yudafoɔ no baa Yosua nkyɛn wɔ Gilgal. Na Kenisni Yefune ba Kaleb ka kyerɛɛ no sɛ, wara wunim me ne wo ho asɛm a Awurade ka kyerɛɛ Nyankopɔn nipa Mose wɔ Kades Barnea.
medi mfirinhyia aduanan na Awurade akoa Moses soma me free Kades Barnea sɛ menkɔsra asase no na mesan me di emu asɛm me brɛ no sɛdeɛ ɛwɔ makoma mu na me nuanom a wɔne me foro kɔɔe no ma ɔman no akoma tui na me deɛ medi Awurade me Nyankopɔn akyi me wiee na Mose ka ntam da no ara sɛ asase a wo nan ti asoɔ no bɛyɛ wo ne wo ma agyapadeɛ daa ɛfiri sɛ wadi Awurade me Nyankopɔn akyi awie na afei hwɛ Awurade amma tena se sɛdeɛ ɔkae no mfirinhyia aduanan num yi ɛfiri bere a Awurade ka asɛm yi kyerɛ Mose bere a na Israel nam srɛ soɔ no na afei hwɛ ɛnɛ madi mfirinhyia aduɔwɔtwe num meda so me wɔ ahoɔden na yi ara sɛdeɛ na meteɛ da a Mose somaa me no sɛdeɛ mahoɔden teɛ da no Sara na ɛteɛ nnɛ ma ɔko ne adifire ne emu ba na afei fa bepɔ yi a Awurade ka ho asɛm da no ma me ɛfiri sɛ da no ara wotee sɛ Anakfoɔ ne nkuro akɛse a watoto ho afasuo wɔ hɔ ebi a Awurade bedi m'akyi na matu wɔn sɛdeɛ Awurade kae no na Yoshua hyiraa no na ɔde Hebron ma Yefune ba Caleb sɛ n'agyapadeɛ ɛno nti na Hebron yɛ Kenisni Yefune ba Caleb agyapadeɛ de bisi ne da yi ɛfiri sɛ odi Awurade Israel Nyankopɔn n'akyi wiee nso Akan no na Hebron din ne Kiriat Aba yi ne Anakfoɔ mu nipa kɛseɛ koraa na asase ne so dwo firi akodie mu. Yoshua tidunum na Yuda ma abusuakuo ntonto sɛdeɛ wo musua teɛ no ɛtɔ Edom hye ho koduru sensrɛ so wɔ anafoɔ fam asase a ɛyɛ anafoɔ hye no awie so na wɔn anafoɔ fam hye no firi nkyene po awie no ho dɔnɔn a ebufa anafoɔ fam no na ɛnam Akrabim afroyɛ anafoɔ fam sene kɔ Sin na ɛforo kɔ anafoɔ fam wɔ Kades Barnea na etwam kɔ Hesron na ɛforo kɔ Ada na ɛpono kɔ Kaka na etwam kɔ Asmon na ekopue Misrim subonhwana no na ekopem mpoano yenya mo anafoɔ fam hye na epue hye ne nkyene po no di besi Yordan awie na atifi fam hye no firi nkyene po ho dɔnɔn a ɛwɔ Yordan awie no ho na ɛhye no foro Bethogla na ɛsene fa Betaraba atifi fam na ɛhye no foro kosi Rubin ba Boham boɔ no ho na ɛhye no firi akɔbɔnhwa no mu foro kɔ Debe na ɛdane kɔ atifi fam kyerɛ Gilgal a ɛda Adumim afroe a ɛwɔ subonhwa no anafoɔ fam tentensoɔ no na ɛhye no twam fa Ensemes nsuo no ano na ɛkɔpem Enrogel na ɛhye no foro fa Hinom ba bonhwa no mu Yebusifoɔ nkyɛn mu anafoɔ fam ɛne Yerusalem na ɛhye no foro kɔ bepɔ a ɛwɔ Hinom bonhwa no tentensoɔ wɔ atɔyɛ wɔ Refaim bonhwa no atifi fam awie no atifi na ɛhye no hima firi bepɔ no mpampam kɔ Neftoa asutiri no ho na efiri ɔkɔ Efron bepɔ so nkuro ho na ɛhye no hima kɔ Baala ɛne Kiriat Yearim na ɛhye no kontom firi Baala kɔ atɔyɛ Sia bepɔ ho na ɛsene kɔ Ha Yearim ɛne Kesalon nkyɛn mu wɔ atifi fam na ɛsane kɔ Bet-Sames na ɛsene kɔ Timna na ɛhye no pue kɔ Ekron nkyɛn mu atifi fam na ehima kɔ Sikron na etwam kɔ Baala bepɔ no so na epue kɔ Yabneel na ɛhye no kɔpem po no ano na atɔyɛ hye no ne pokɛseɛ no ne ɛho hye yenum ne Yudafoɔ no hye a ɛtwa ahyia sɛdeɛ wɔ musua teɛ na Yefune ba Caleb deɛ ɔmaa no kyɛfa Yudafoɔ no mu sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Yoshua no Anak agya Aba kura ɛne Hebron na Caleb tu Anak mma baasa no firi hɔ Sesai ne Ahinam ne Talmai Anak asefoɔ na ofiri hɔ kɔɔ Debefoɔ ho nso Akan no na Debe din de Kiriat Sefa na Caleb kaa sɛ deɛ ɔbɛbɔ Kiriat Sefa na ɔbɛfa no mede me ba Aksa bɛma no aware ɛna Caleb nua Kenas ba Otniel kɔfae na ɔde ne ba Aksa maa no aware na ɔbaa no kɔɔ Otniel nkyɛn no ɔhyɛ Otniel sɛ ɔmmisa n'agya Caleb hɔ asase bi na ɔbaa no firi n'afunumu so sii fam na Caleb ka kyerɛɛ no sɛ ɛdeɛn na worehwehwɛ na ɔka kyerɛɛ no sɛ mame akyɛdeɛ bi
na anafo asase na wode ama minti ma me masuo nso na omano atifi masuo ne anafo masuo yei ni Yuda ma abusuakuo no ajapade sede wo musuate na Yudafo abusuakuo no nkura ededa anafo fam pe de rekọ Edom hye so ne Kapsel ne Ede ne Yago ne Kina ne Dimona ne Adada ne Kedes ne Haso ne Itnan Sif ne Telem ne Bialot ne Haso Hadata ne Keriot Hesron ene Haso Amam ne Sema ne Molada ne Hasagada ne Hesmom ne Bet Pelet ne Hasasoel ne Beersheba ne Ehunkura Bala ne Ayim ne Esem ne Eltolad ne Kesel ne Homa ne Siglak ne Madmana ne Sansana ne Labiot ne Selhim ne Ai ne Rimon ni nyinaa ye nkuro aduonu nkrono ne Ehunkura Puhum papreso de ne Estel ne Sora ne Asna ne Sanoa ne Enganim Tapua ne Enam Yamot ne Adulam Soko ne Asika ne Sariam ne Aditaim ne Gedera ne Gedorotaim nkrodu nine ne Ehunkura Sinan ne Hadasa ne Migdalgad ne Dilian ne Mispi ne Yoktel Lakis ne Boskat ne Eglon ne Kabon ne Lamam ne Kitlis ne Gedorot Bet Dagon ne Naama ne Makida nkrodu nsia ne Ehunkura Libna ne Ete ne Asan ne Yifta ne Asna ne Nesib ne Keila ne Aksib ne Marasa nkronkro ne Ehunkura Ekron ne Ehunkuro ne nkura Efri Ekron de kosi pofam de wo Asdod nchemu nyina ne Ehunkura Asdod Ehunkuro ne nkura Gasa Ehunkuro ne nkura de kosi Misrim subonhana no ne pokese ne ehunhye na meposo de ne Semer ne Yater ne Soko ne Dana ne Kiriasana ene Debe ne Anap ne Estimo ne Anim ne Gosen ne Holon ne Gilo nkrodu biako ne Ehunkura Arab ne Duma ne Esan ne Yanum ne Bet Tapua ne Afrika ne Humta ne Kiriat Aba ene Hebron ne Seir nkronkron ne Ehunkura Mayon Kamel ne Sif ne Yuta ne Yesreel ne Yokdiam ne Sanoa Kain Gibea ne Timna nkrodu ne Ehunkura Halhul Betso ne Gedo ne Marat ne Bet Anot ne Eltikon nkronsia ne Ehunkura Kiriat Ba ene Kiriat Yarim ne Raba nkromienu ne Ehunkura Esreso de ne Bet Araba Midin ne Sikaka ne Nipsan ne nchini krono ne Engedi nkronsia ne Ehunkura na Yebusifo a wote Yerusalem no de Yudafo no antumi antu won na Yebusifo no ne Yudafo no tena Yerusalem di bedru nei Yoshua tidunsia na de ntontonu yi ma Yosef manu free Jericho Jordan ano Jericho asuo apuye Esra efri Jericho ko Betel beposo no na efri Betel de ko Luz na etwam ko Akifo hye so wo Atarot na esane ko Atoye Yefretifo hye ho de kosi anafo Bet-horon hye so na edeko Gese na ekopem poano na Yosef mama Manase ne Efrem nya won ajapade na Efremfo no hye sede wo musua tie nie won ajapade hye ne Atarot ada poye de kosi atifi wo Bet-horon na ehye no firi hoko Atoye wo Mikmetat atifi fam na ekonton ko epoye wo Tanat Silo na esane ho ko Yanoa epoye na efri Yanoa asane ko Atarot ne Narat na eka Jericho na ekopem Jordan ano ehye no firi Tapua ko Atoye kosi Kana nsubonhwemu na ekopem poano yei ne Efremfo abusuakuo no ajapade sede wo musua tie ni nkura wo yima Efremfo wo Manasefo ajapade mu no nkuro no nyinaa ne Ehunkura
nanso wantu Kanaanfo a wɔte Gese no na Kanaanfo no atena Efraim mu di abeduru ne na wayɛ nkoa a wɔde ɔsom adwuma yi toɔ. Yoshua tidonso na ntontono yi Manase abusuakuo die efiri sɛ ɔno ne Yosef abakan. Manase abakan Makia ɔyɛ Gilead agya no nyaa Gilead ne Basan efiri sɛ ɔyɛ dɔmmarima. Na eyi Manase ma aka no die sɛdeɛ wɔ musua teɛ Abiasɛ ma ne Helek ma ne Asriel ma ne Sekem ma ne Hefer ma ne Semida ma. Yenum ne Yosef ba Manase ma barima sɛdeɛ wɔ musua teɛ. Na Manase ba Makir ba Gilead ba Hefer ba Selofehad no ni mabarima na mama na ɔwɔ. Na yenum ne mama no din Mahla ne Noa Hogla Melka ne Tesa. Na wɔba ɔsɔfoɔ Eliasa ne Nun ba Yoshua ne mapɔnma no anim bɛka sɛ Awurade hyɛ Mose sɛ ɔmma yɛn agyapadeɛ yɛn nuabarima no mu. Na ɔnam Awurade anum asɛm no so maa wɔn agyapadeɛ wɔn agyanom nua no mu. Na Manase nkyikyɛmu a onyaeɛ no yɛ 2 ɛsono Gilead ne Basan asase ɛwɔ Yordan agya no. Na Manase mama no nya agyapadeɛ ne mabarima no mu. Na Gilead asase no yɛ Manase mankaeɛ no deɛ. Na Manase hyia no firi Aser kɔ Mikmetata a ɛda Sekem apueɛ no. Na ɛhyia no kɔ anafoɔ fam ɛntapoafoɔ no ho. Tapua asase yɛ Manase deɛ. Na Tapua kura a ɛwɔ Manase hyia soɔ no yɛ Efraimfoɔ no deɛ. Na ɛhyia no sane kɔ Kana subonhwa no ho. Subonhwa no anafoɔ fam. Ɛhɔ nkura a ɛyɛ Manase nkuro no yɛ Efraim deɛ. Na Manase hyia no wɔ subonhwa no atifi fam. Na ano kɔka mpoano. Anafoɔ fam no yɛ Efraim deɛ. Na atifi fam deɛ yɛ Manase deɛ. Na pono ne ɛhyeɛ. Na wɔne Aser bɔ hyeɛ atifi fam. Na wɔne Isaka bɔ no apueɛ. Na nkura a Manase nyaa no Isaka ne Aser ntam ne Betsian ne ɛho nkuro ne Yableam ne ɛho nkuro ne wɔn a wɔte Dor ne ɛho nkuro ne Endorfoɔ ne ɛho nkuro ne Tanakfoɔ ne ɛho nkuro ne Megidofoɔ ne ɛho nkuro nkokoɔ mmiɛnsa so amantoɔ no. Na Manasefoɔ antumi antu nkuro no mufoɔ. Na Kanaanfoɔ no pɛɛ asase ne so tena. Na Israelfoɔ ho yɛɛ den no wɔmaa Kanaanfoɔ no de ɔsom adwuma yi toɔ. Na tuo deɛ wantu wɔn. Na Yosef ma no bɛka kyerɛ Yoshua sɛ ɛnam deɛ nso na woma me agyapadeɛ ntonto biako ne susuhuma biako. Na me deɛ meyɛ ɔman kɛseɛ ɛfiri sɛ Awurade ahyira me de abɛduru sɛsɛ. Na Yoshua ka kyerɛ wɔn sɛ woyɛ ɔman kɛseɛ a foro kɔkwae no mu kɔbu hɔ fa Perisifoɔ ne abrane no asase so ɛfiri sɛ wonsene Efraim mmepɔ so. Na Yosef ma no kaa sɛ bepɔ no nso yɛn nso Kanaanfoɔ a wɔte mpapra mu hɔ nyinaa wɔ dadeɛ nteaseɛ nam. Wɔn a wɔte Besian ne ɛho nkuro mu ne wɔn a wɔte Yesreel bɔnhwa no mu nyinaa. Na Yoshua ka kyerɛ Yosef fie Efraim ne Manase sɛ ɔman kɛseɛ ne wo na wo ahoɔden kɛse ɛnyɛ tonto biako pɛ na wobɛnya. Na mmom bepɔ no nyɛ wo deɛ ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ kwaeɛ deɛ nanso bufa kosi deɛ ano bɛka. Na Kanaanfoɔ no sɛ wɔwɔ dadeɛ nteaseɛ nam na wɔyɛ ahoɔdenfoɔ mpo a wobɛtu wɔn. Yoshua tidinwɔtwe. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa behyiaa Silo. Na wosi ɛhyɛn ntomadan no wɔ hɔ. Na wɔbrɛ asase no ase wɔ n'anim. Na aka Israelfoɔ no mu wɔn a wɔnkyɛ agyapadeɛ maa wɔn no musuakuo 9. Na Yoshua ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ da bɛn na mobɛtwetwɛn mo nan ase akosie ansa na moakɔfa asase a Awurade mo agyanom Nyankopɔn de ama mo no. Muntu abusuakuo biara mu nipa baasa na me soma wɔn ma wɔn sɔre nkokyina asase no so na wɔntwerɛ ho asɛm sɛ bɛyɛ na bɛyɛ wɔn agyapadeɛ na wɔmmra me nkyɛn. Na mokyekyɛ mu nkyekyɛmu 9 Yuda nyina ne hyeɛ so anafoɔ fam. Na Yosef fie nyina wɔn hyeɛ so atifi fam. Na montwerɛ asase no nkyekyɛmu 9 no ho asɛm. Na momfa mmrɛ me ha. Na mentwi ntontome ma wo Awurade yɛn Nyankopɔn anim ha. Na Lewifoɔ renya mo mu kyɛfa.
Ɛfiri sɛ Awurade asɔfodie no ne wɔn agyapadeɛ. Na Gad ne Ruben ne Manase abusuakuo fa no anya wɔn agyapadeɛ. Yordan agya apuei a Awurade akɔ Mose de maa wɔn no. Ɛna mmarima no sɔre kɔɔɛ. Na Yoshua hyɛɛ wɔn a wɔrekɔ akɔtwerɛ asase no ho asɛm no sɛ, Monkɔ nkɔkyini asase no so na montwerɛ ho asɛm. Na monsan mmra me nkyɛn na mentwi ntontome ma mo Awurade anim ha wɔ Silo. Na mmarima no siim kɔkɔfaa asase no so. Na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ nkuro no teteɛ nkyekyɛmu 7 de hyɛɛ nwoma bi mu. Na wɔsane baa Yoshua nkyɛn Silo nsraban mu. Na Yoshua twe ntonto maa wɔn Awurade anim wɔ Silo. Na Yoshua kyɛ asase no mu wɔ hɔ maa Israelfoɔ no sɛdeɛ wɔn nkyekyɛmu teɛ. Na Benyaminfoɔ abusuakuo ntonto bae sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na wɔn ntonto no hyɛ firi Yuda ma ne Yosef ma ntam. Na wɔn atifi fam hyɛ firi Yordan. Na ɛhyɛ no foro fa Yeriko nkyɛn mu atifi fam. Na ɛforo kɔ bepɔ no so kɔ atɔeɛ. Na ano koduro Bet Arin srɛ so. Na ɛhyɛ no firi hɔ sene fa anafoɔ fam kɔ Luz. Wɔ Luz a ɛne Betel no nkyɛn mu. Na ɛhyɛ no sane kɔ Atarot Ada. Bepɔ a ɛda anafoɔ Betoron anafoɔ fam no so. Na ɛhyɛ no hima. Na ɛkonton kɔ atɔeɛ fam. Fa bepɔ a ɛda Betoron tintinsoɔ anafoɔ fam no anafoɔ fam. Na ano koduru Kiriat Baala ɛne Kiriat Yarim. Yuda makuro bi. Atɔeɛ fam deɛ ne no. Na anafoɔ fam deɛ firi Kiriat Yarim kurotia. Na ɛhyɛ no firi hɔ kɔ atɔeɛ. Na ɛkɔ Neftoa asutire ho. Na ɛhyɛ no sane kɔ bepɔ a ɛda Hinom ba bonhwa anim a ɛwɔ Refaim bonhwa mu. Atifi fam no ano no hwa. Na esane Hinom bonhwa no kɔ Yebusifoɔ anafoɔ fam nkyɛn mu. Na esane kɔ Enrogel ho. Na ehima kɔ atifi fam. Na efiri hɔ kɔ Ensemes. Na efiri hɔ kɔ Gelilot a ɛda Adumim aforoeɛ no ntentensoɔ. Na esane kɔ Ruben ba Bohan boɔ no ho. Na etwam fa atifi fam nkyɛn mu Araba ntentensoɔ. Na esane kɔ Araba. Na ɛhyɛ no twam kɔ Bet Hogla atifi fam nkyɛn mu. Na ano koduru nkyene po atifi fam dɔnɔ no ho. Yordan anafoɔ fam awieɛ. Yei ne anafoɔ fam hyeɛ. Na Yordan ne napueɛ fam hyeɛ. Yei ne Benyaminfoɔ agyapadeɛ sɛdeɛ n'ahyeɛ teteɛ de hyia. Sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na Benyaminfoɔ abusuakuo sɛdeɛ wɔn musua teɛ no nkuro nie. Yeriko ne Bet Hogla ne Emek Kesis ne Bet Araba ne Semaraim ne Betel ne Arim ne Para ne Ofra ne Kefa Amonai ne Ofni ne Geba nkuro 12 ne ɛho nkura. Gibeon ne Rama ne Beerot ne Mispe ne Kefira ne Mosa ne Rekem ne Yepel ne Tarara ne Sela Ha Elef ne Yebusa ne Jerusalem. Gibeat Kiriat nkuro 14 ne ɛho nkura. Yei ne Benyaminfoɔ no agyapadeɛ sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yoshua tidon kron. Na ntonto a etia mienu no ba maa Simeon. Simeonfoɔ abusuakuo no sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na wɔn agyapadeɛ da Yuda ma agyapadeɛ ntam. Na deɛ wɔnyaa no wɔn agyapadeɛ mu ne Beesiba, ne Siba, ne Molada, ne Hasasual, ne Bala, ne Asim, ne Eltolad, ne Betu, ne Homa, ne Siklag, ne Bet Makabot, ne Hasasusa, ne Bet Lebaot, ne Saruhin, nkuro 3 ne ɛho nkura. Ain, Rimon, ne Ete, ne Asan, nkuro 9 ne ɛho nkura. Ne nkuro a ɛdeda nkuro yi ho hyia de kosi Balat bia nyinaa. Ramata ɛda anafoɔ fam. Yei ne Simeon ma abusuakuo no agyapadeɛ sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yudafoɔ kyɛfa no bi na ɛyɛ Simeonfoɔ agyapadeɛ. Ɛfiri sɛ Yudafoɔ kyɛfa no boro wɔn so. Enti Simeonfoɔ nya agyapadeɛ wɔ n'agyapadeɛ no mu. Na tonto a ɛtɔ so 3 no ba maa Sebulon sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na wɔn agyapadeɛ hyeɛ koduru Sarid. Na wɔn hyeɛ no foro kɔ atɔeɛ wɔ Marala. Na ɛkɔpem Dabeset. Na ɛkɔpem subonhwa a ɛwɔ Yokneam apueɛ fam no ano. Na ɛsane firi Sarid kɔ anim, owie pueɛ de kɔ Kislot Tabor hyeɛ so.
na efiri de kɔ Dabirat na efiri kɔ Yafia na efiri hɔ twam kɔ epuoyɛ de kɔ Gat Hefer Et Kasin na efiri Rimo a ehima de kɔ Nea na ehye no konton kɔ atifi fam de kɔ Hanaton na ano koduru Yiftael bonhwa no mu ne Katat ne Nahalal ne Simron ne Yidala ne Bethlehem nkuro dumienu ne ɛho nkura ye ne Sebulon maja padie sɛde wo musua tie nkuro no ne ɛho nkura ntonto a ɛtɔso 9 no ba ma Isakafoɔ no sɛde wo musua tie na wɔn hye kɔ Yesreel ne Kesulot ne Sunim ne Hafraim ne Sihon ne Anaharat ne Rabit ne Kesion ne Abis ne Remet ne Enganim ne Enhada ne Betpasis na ehye no kopim Tabo ne Sahasima ne Betsemes na wɔn hye no ano koduru Yordan ano nkuro dunsia ne ɛho nkura ye ne Isakafo abusuakuo no agyapadeɛ sɛde wo musua tie nkuro no ne ɛho nkura na ntonto a ɛtɔso num no ba ma Asefo abusuakuo no sɛde wo musua tie na wɔn hye ne Helkat ne Hali ne Beten ne Aksaf ne Alamelek ne Amad ne Misal na ekopim Kamel wɔ atɔe ne Sihol Libnat na esane kɔ owia puoyɛ de kɔ Bet Dagon na ekopim Sebilon ne Yeftael bonhwamu Bet Emek ne Neel atifi fam na efiri de kɔ Kabul atifi fam ne Ebron ne Rehob ne Hamon ne Kana de kosi Sidon kɛseɛ na ehye no dane kɔ Rama koduru krodenden Tiro na ehye no dane kɔ Hosa na ano kɔpem po no Aksi fam ne Uma ne Afek ne Rehob nkuro aduonu mienu ne ɛho nkura ɛno ne Asefo abusuakuo agyapadeɛ sɛde wo musua tie nkuro no ne ɛho nkura Naftalifoɔ na ntonto a ɛtɔso nsia no ba ma wɔn Naftalifoɔ no sɛde wo musua tie na wɔn hye firi Helef Sananim dupon no ho ne Adami Nekeb ne Yabnel de kɔ Lakum na ano kɔpem Yordan na ehye no dane kɔ atɔe wɔ Asnot Tabor na efiri kɔ Hukok na ekopim Sebulon anafo fam ne Ase wɔ atɔe ne Yuda wɔ apuoe Yordan ano na nkura a watoto ho afasuo nie Sidim Se ne Hamat Rakat ne Keneret ne Adama ne Rama ne Haso ne Kedes ne Edrel ne Enhaso ne Yiron ne Midgal-el Horem ne Bet Anat ne Bet Semes nkuro donkro ne ɛho nkura ye ne Naftalifoɔ abusuakuo no agyapadeɛ sɛde wo musua tie nkuro no ne ɛho nkura Dan ma abusuakuo no sɛde wo musua tie na ntonto a ɛtɔso nson no ba ma wɔn na wɔn agyapadeɛ hye ne Sora ne Estaol ne Elsemes ne Salabin ne Ayalon ne Yitla ne Elon ne Timna ne Ekron ne Elteki ne Gibeton ne Balat ne Yehud ne Beni Barak ne Gat Rimon ne Meyakon ne Rakon ene Yafo anim hye no na damfo firi hɔ konya a ɛhye foforo bi efiri sɛ damfo no foro kɔe ne Lesem kɔkoe na wɔfae na wɔde nkranta no sɛe no na wɔdi so na wɔtena hɔ na wɔfrɛ Lesem sɛ Dan sɛdeɛ wɔn agya Dan din tie ɛno ne damfo abusuakuo agyapadeɛ sɛdeɛ wɔn musua tie nkuro no ne ɛho nkura na wɔwie asase no mu kyɛ sɛdeɛ n'ahye no tie no Israelfoɔ maa numba Yoshua agyapadeɛ wɔ wɔn mu Awurade anum asɛm so na wɔmaa no kuro a obisae no ɛne Timna Sera a ɛda Efraim bepɔ soɔ na ɔkyekyere kuro no tenaa mu yenum ne agyapadeɛ a ɔsɔfoɔ Eliasa ne numba Yoshua ne Israelfoɔ musuakuo agyanom mu atitire no de ntontokyee mu wɔ Silo Awurade anim ahyeɛ ntomadan no ano na wɔwie asase no mu kyɛ Yoshua tiaduo no na Awurade ka kyerɛ Yoshua sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ munyi dwanekɔbea nkuro a me na Mose so mekaa mo ho asɛm no
na onipakumfo a obekum obi nsape mu ana waamo akwa ne nyane nkɔ hɔ na enya mudwane kɔbea mfiri mogya ho werɛfoɔ nsɛm na deɛ odwane kɔ saa nkuro yi bi mu no nyina kuro no pono ano na wɔnka ne nsɛm mu kuro no mu mpanimfo aso na wɔmfa no nkɔ wɔn nkyɛn kuro no mu na ɔma no tenabea na wɔne wɔn tena na sɛ mogya ho werɛfoɔ no ti no ba a ɔmfa onipakumfoɔ no nhyɛ ne nsa ɛfiri sɛ na wonim na wɔbɔɔ ne yɔnko no nanso bere a atwa mu no na ɔntane no na ɔntena kuro no mu nkosi sɛ obegyina asafo no anim na wɔbu no atɛn kosi sɛ ɔsɔfopanyin a wɔwɔ so saa bere no bewuo ɛno ansa na onipakumfoɔ no nsane nkɔ ne kurom ne ne fie na ɔnkɔ kuro a ofiri mu dwaneeɛ no mu ɛna woyiyi Kedes wɔ Galilea Naftali bepɔ so ne Sekim Efraim bepɔ so ne Kiriat Arba ne Hebron wɔ Yuda bepɔ so na Yordan agya Yeriko apueɛ nso woyi Bese ɛsrɛ so asase ta so di firi Ruben abusuakuo mu na Ramot wɔ Gilead di firi Gad abusuakuo mu ne Golan wɔ Basan di firi Manase abusuakuo mu man yenum ne nkura a woyiyi toto hɔ ma Israelfo nyinaa ne ɔhɔho a wabɛsue wɔ mu sɛ obiara a okum ɔkra bi nsapa mu no nwane nkɔ hɔ na wɔangu mogya ho werɛfoɔ nsɛm de kosi sɛ obegyina asafo no anim. Yoshua ti aduonu baako na Lewifoɔ agyanom atitiri baa ɔsɔfoɔ Eliasa ne Nun ba Yoshua ne Israelfoɔ musuakuo agyanom atitiri nkyɛn na wɔka kyerɛɛ wɔn Silo Canaan asase so sɛ Awurade na Mose so hyɛ sɛ ɔma yɛn nkuro ntena mu ne ɛho mfikyisase ma yɛ mmoa na Israelfoɔ nam Awurade anum asɛm so de wɔn agyapadeɛ mu nkuro yi ne ɛho mfikyisase ma Lewifoɔ na ntontono ba ma Kehatfoɔ musua na ɔsɔfoɔ Aaron ma wofiri Lewifoɔ mu no nam tontoso nyaa Yuda abusuakuo ne Simeon abusuakuo ne Benjamin abusuakuo mu nkuro 12 na Kehatfoɔ a wɔkae no nam ntontoso nyaa Efraim abusuakuo musua ne Dan abusuakuo ne Manase abusuakuo fa no mu nkuro 10 na Gersonfoɔ no nam ntontoso nyaa Isaka abusuakuo musua ne Aser abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo fa a ɛwɔ Basan no mu nkuro 13 Merari ma sɛdeɛ wɔ musua tie no wonya Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkuro 12 na Israelfoɔ no nam ntontoso de nkuro yi ne ɛho mfikyisase ma Lewifoɔ no sɛdeɛ Awurade nam Mose nsa so hyɛeɛ no na wɔde Yudafoɔ abusuakuo ne Simeonfoɔ abusuakuo mu nkuro a wɔbɛbobɔ din man na ɛba ma Aaron ma wofiri Kehatfoɔ musua mu Lewifoɔ no mu no efisɛ wɔn deɛ ne ntonto a edi kan no na wɔde Kiriat Arba Anakagya ne kura ne Hebron a ɛwɔ Yuda bepɔ soɔ ne ɛho mfikyisase a etwa ho hyia no maa wɔn na kuro no ho mfofoa ne nkura no deɛ wɔde maa Yefune ba Kaleb agyapadeɛ na ɔsɔfoɔ Aaron ma no wɔde nipakumfoɔ dwane kɔbea kuro Hebron ne ɛho mfikyisase maa wɔn ne Libna ne ɛho mfikyisase ne Yati ne ɛho mfikyisase ne Estimoa ne ɛho asase ne Holon ne ɛho asase ne Debir ne ɛho asase ne Ai ne ɛho asase ne Yuta ne ɛho asase ne Besemes ne ɛho asase musuakuo 2 yi mu nkronkron na Benjamin abusuakuo mu deɛ wɔde Gibeon ne ɛho mfikyisase ne Geba ne ɛho asase ne Anatot ne ɛho asase ne Almon ne ɛho asase man nkuro 9 Aaron ma sɔfoɔ no nkuro nyinaa yɛ nkuro 13 ne ɛho mfikyisase na Kehat ma Lewifoɔ no Kehat man kae no musua no wɔn tonto nkuro firi Efraim abusuakuo mu wɔde nipakumfoɔ dwane kɔbea kuro Sekem ne ɛho mfikyisase maa wɔn Efraim bepɔ so ne Geser ne ɛho mfikyisase ne Kipsaim ne ɛho asase ne Bet-Horon ne ɛho asase nkuro 9 ne Dan abusuakuo mu Elteki ne ɛho mfikyisase Gibeton ne ɛho asase Ayalon ne ɛho asase ne Gat-Rimon ne ɛho asase nkuro 9
ne Manase abusuakuo fa no mu, Tanak ne ɛho mfikyisase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase nkuro mmienu. Nkura ɛyɛ Kehat mankaye no musua no die nyinaa yɛ nkuro 10 ne ɛho mfikyisase. Na Gerson ma wofiri Lewifo musua no mu no, wɔma wɔ Manase abusuakuo fa no mu nipakunfo dwane kɔbea kuro Golan, wɔ Basan ne ɛho mfikyisase, ne Bestra ne ɛho asase nkuro mmienu, ne Isaka abusuakuo mu, Kision ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ɛho asase, Yamut ne ɛho asase, Enganim ne ɛho asase nkronan, ne Ase abusuakuo mu, Misal ne ɛho mfikyisase, Abdon ne ɛho asase, Helkat ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase nkronan, ne Naftali abusuakuo mu, nipakunfo dwane kɔbea kuro Kedesa ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamot Dor ne ɛho asase, ne Katan ne ɛho asase nkuro 3. Gersonfo nkuro nyinaa sɛ wɔn musua teɛ no ɛyɛ nkuro 3 ne ɛho mfikyisase. Merari ma Lewifo nkae no musua no wɔma wɔn Sebulon abusuakuo mu, Yokneam ne ɛho mfikyisase, Kata ne ɛho asase, Dimna ne ɛho asase, ne Nahalal ne ɛho asase nkuro 4, ne Ruben abusuakuo mu, Bese ne ɛho mfikyisase, Yahas ne ɛho asase, Kedemot ne ɛho asase, Mefat ne ɛho asase nkuro 4, ne Gad abusuakuo mu, nipakunfo dwane kɔbea kuro Ramota ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, Mahanaim ne ɛho asase, Hesbon ne ɛho asase, Yase ne ɛho asase nkuro 4. Merari ma musua hodo a waka Lewifo musua mu no nkuro nyinaa, wɔn tontodie ne nkuro 12. Lewifo nkuro a wonyaa no Israelfo agyapadeɛ mu no nyinaa yɛ nkuro 48 ne ɛho mfikyisase. Nkuro yi mu biara wɔ mfikyisase a atwa ho ahyia. Saa na ɛtie nkuro yi nyinaa ho. Na Awurade de asase a ɔkaa ho ntam sɛ ɔde bɛma wɔn agyanom no nyinaa ma Israel, na wodi so tenaa so. Na Awurade ma wɔn asomdwie hyiae, sɛdeɛ ɔkaa wɔn agyanom tam no ara. Na wɔn atamfo nyinaa mu biara anyina wɔn anim. Awurade de wɔn atamfo no nyinaa hyɛɛ wɔn nsa. Asempa a Awurade kaa Israel fie no nyinaa mu asɛm biara antɔ fam, ne nyinaa baa mu. Yoshua ti 22. Ɛna Yoshua frɛ Rubenfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, mo adi deɛ Awurade akɔ Mose hyɛɛ mo no nyinaa so, na mo atie me ne deɛ me hyɛɛ mo no nyinaa mu. Mo anya mo nuanom na dodoɔ yi de abedru neda yi, na mo ahwɛ Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm no adi so. Na afei Awurade mo Nyankopɔn de mo nuanom atena ase dwoodwoo, sɛdeɛ ɔka kyerɛ wɔn no. Enti mo nsane na mo nkɔ mo ntomadan mu, mo agyapade asase a Awurade akɔ Mose de maa mo Yordan agya no so. Na mo ho yie nko na mo nhwɛ, na muni ahyɛdeɛ ne mmara a Awurade akɔ Mose hyɛɛ mo no so. Na mo no Awurade mo Nyankopɔn, na mo nante n'akwan nyinaa so, na mo mu ne mmara nsɛm, na mo mfam ne ho, na mo nsom no mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu. Na Yoshua hyiraa wɔn, na ogyaa wɔn kwan, na wosim kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Manase abusuakuo fa no, Mose de wɔn deɛ maa wɔn Basan, na ɔfa no nso, Yoshua de wɔn deɛ maa wɔn nuanom mu, Yordan agya atɔyɛ fam. Na Yoshua regya wɔn kwan akɔ wɔn ntomadan mu no, ohyiraa wɔn, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa nneɛma bebree nsa no nkɔ mo ntomadan mu, mmoa bebree pa, ne dwetɛ, ne sika, ne kɔbere, ne dadeɛ ne ntoma pii paara. Mo ne mo nuanom nkyekyɛ mo atamfo asadeɛ no mu. Na Rubenfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no firi Israelfo no nkyɛn wɔ Silo a ɛwɔ Canaan asase soɔ, sane wɔn akyiri sɛ wɔrekɔ Gilead asase so. Wɔn sudie asase a wɔnam Awurade ahyɛdeɛ a ɛnam Mose soɔ no so de maa wɔn no. Na woduru Yordan ho asase a ɛwɔ Canaan asase soɔ no. Rubenfo ne Gadfo
ne Manase abusuakuo fa no si afɔrebukyia hɔ wɔ Yordan ano. Afɔrebukyia a wohwɛ a ɛso. Na Israelfoɔ no tee sɛ wɔse, hwɛ, Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no asi afɔrebukyia wɔ Canaan asase no anim, Yordan ho asase no so, ɔfa a ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no so. Na Israelfoɔ no teeɛ no, wɔboaboa Israelfoɔ asafo no nyinaa no, Silo sɛ wɔretu wɔn so sa. Na Israelfoɔ no soma ɔsɔfoɔ Eleasa ba Pinehas maa no kɔɔ Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa nkyɛn Gilead asase so. Na wɔde mapɔnma du kaa ne ho. Israel musuakuo no mu biara mu bapɔnma baako. Na wɔn mu biara yɛ ne mpanimfoɔ ti, Israel mpempem no mu. Na woduru Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no nkyɛn, Gilead asase so. Na wɔne wɔn kasaa sɛ, Awurade asafo no nyinaa sie nie. Fom bɛn na mode afom Israel Nyankopɔn yi sɛ nnɛ madane mo ho afiri Awurade akyire. Na moasi afɔrebɔkyia afa. Na moate Awurade anim atua nnɛ yi. Pio mfonso a yɛnya nnwira yɛ ho mfiri mu de besi nnɛ yi. Na ɔhaw ba Awurade asafo so no nnɔɔso ma yɛn. Na mo deɛ nnɛ moresan afiri Awurade akyi. Na morete Awurade anim atua nnɛ yi. Ɔkyerɛ ne bo bɛfu Israel asafo no nyinaa. Nanso sɛ mo sudie asase no ho agu fi a, ɛne yɛ montwa mmra Awurade sudie asase a Awurade tenabea si soɔ no so. Na mobɛfa asase ni so wɔ yɛn mu. Na Awurade anim atua na monteɛ. Na yɛn anim atua nso monte. Ma afɔrebɔkyia a musika Awurade yɛn Nyankopɔn afɔrebɔkyia no ho mu. Ɛnyɛ Saraba Akan na wɔfom ahyiradeɛ no mu. Na ebufuo ba Israel asafo no nyinaa so. Nso ɛnyɛ ɔno nko na ɔsɛeyɛ ne mfonsuo no mu. Na Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no gye so ka kyerɛɛ Israel mpempem mu atitiri no sɛ, Onyankopɔn, twɛdiampɔn Awurade, Onyankopɔn, twɛdiampɔn Awurade, ɔno na onim na Israel nso hunu. Yɛyɔ no atuateɛ mu anaa Awurade fom mu. Yɛyɔ ya nye yɛn kwanne. Sɛ yɛsi afɔrebukyia sɛ yɛresan afiri Awurade akyi, anaa sɛ yɛrebɔ so ɔhye afɔdeɛ, anaa aduane afɔdeɛ, anaa sɛ yɛrebɔ so asomdwoe afɔdeɛ a, ɛneɛ Awurade mebisa, na ɛyɛ suro ne asɛm bi nti na yɛyɔɔ saa. Ɛfiri sɛ, yɛse ɔkyena bi mo mma bɛka akyerɛ yɛn mma sɛ, ɛdeɛ na mo ne Awurade Israel Nyankopɔn no wɔyɔ. Na ɛhyeɛ na Awurade de Yordan yɛɛ no yɛn ne mo Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ntam. Munni kyɛfa biara wɔ Awurade mu, na mo mma bɛma yɛma agyae Awurade suro. Enti na yɛkaa sɛ momma yɛnsi afɔrebukyia mfa, ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ na ɛnyɛ okum afɔdeɛ nti, na mmom sɛ ɛnyɛ yɛn ne mo ne yɛn awɔ ntoatoaso a wɔbɛba yɛn akyiri no ntam adanseɛ sɛ yɛde yɛn hyeɛ afɔdeɛ ne yɛn kum afɔdeɛ ne yɛn asomdwoe afɔdeɛ bɛsom Awurade som no n'anim. Na ɔkyena bi momma anka nkyerɛ yɛn ma sɛ munni Awurade mu kyɛfa bi. Na yɛkaa sɛ na ɛba sɛ ɔkyena bi wɔka kyerɛ yɛn anaa yɛn awɔ ntoatoasoɔ saa a, yɛbɛka sɛ monhwɛ Awurade afɔrebukyia no nsɛsoɔ a yɛn agyanom yɔɛ. Ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ nti, nanso ɛnyɛ okum afɔdeɛ nti, ɛfiri sɛ ɛne yɛn ne mo ntam dansini. Yɛn mpare yɛn sɛ yɛbɛte Awurade anim atua na yɛadane yɛn ho nnɛ afiri Awurade akyi, na yɛsi afɔrebukyia abɔ so ɔhye afɔdeɛ, aduane afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ aka Awurade yɛn Nyankopɔn afɔrebukyia a ɛwɔ ne tenabea anim no ho. Na ɔsɔfoɔ Pinehas ne asafo no mapɔnma ne Israel mpempem atitiri a wɔka ne ho no tee nsɛm a Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasefoɔ no kaeɛ no, na ɛsɔɔ wɔn ani. Na ɔsɔfoɔ Eleasa ba Pinehas ka kyerɛɛ Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasefoɔ no sɛ, ɛnnɛ na yɛhunu sɛ Awurade wɔ yɛn mu, sɛ moamfa fom yi amfom Awurade. Afei moayi Israelfoɔ no Awurade nsɛm. Ɛna ɔsɔfoɔ Eleasa ba Pinehas ne mapɔnma no sanee wɔn akyiri firi Rubenfoɔ ne Gadfoɔ no nkyɛn, Gilead asase soɔ, baa Canaan asase so, Israelfoɔ no nkyɛn, na wɔbɛbɔɔ wɔn amanneɛ. Na asɛm ne sɔɔ Israelfoɔ no ani, na wohyiraa Israelfoɔ Nyankopɔn no.
na wanka bio sɛ wɔretu wɔn so sa akɔsɛe asase a Rubenfoɔ ne Gadfoɔ te soɔ no. Na Rubenfoɔ ne Gadfoɔ no too afɔrebukyia no din adanseɛ, ɛfiri sɛ wɔse, ɛyɛ yɛn ntam danseni sɛ Awurade ne Onyankopɔn. Yosua ti aduonu mmiɛnsa. Na Awurade maa Israel home firi wɔn atamfo a wɔatwa wɔn ho ahyia nyinaa nsɛm akyire na pii. Na Yosua abɔ akora na wadi na bebree no. Yosua frɛ Israel nyinaa, wɔn mpanimfoɔ ne wɔn atitire ne wɔn atemmufoɔ ne wɔn ahwɛfoɔ no hyiae. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Me deɛ mabɔ akora na madi na pii. Na mo nso mahunu deɛ Awurade mo Nyankopɔn ayɛ amanaman yi mo anim. Na Awurade mo Nyankopɔn no, ɔno na ɔkoma mo. Monhwɛ, mede ntontoma kyɛ amanaman a aka yi, ne amanaman a matwitwa aguo no nyinaa mu ama mo, sɛ mo musuakuo ni so. Efiri Yordan ano koduru po kɛseɛ no ho awiatɔbea. Na Awurade mo Nyankopɔn no, ɔno na obesunsun wɔn afiri mo anim. Na obetu wɔn afiri mo anim sɛ munni wɔn asase so, sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn ka kyerɛ mo no. Enti, monhyɛ mo ho den pa ara, na monhwɛ nyɔ deɛ watwerɛ no Mose mmara nwoma no mu nyinaa. Na mo amane amfiri ho ankɔ nifa anaa benkum. Na mo ankɔ amanamane a akeka mo ho yi mu. Na mommɔ wɔn anyame din. Na monka wɔn ntam. Na monsom wɔn, na monsɔre wɔn. Na mmom Awurade mo Nyankopɔn ho na momfam. Sɛdeɛ moayɔ de abeduru nne yi, na Awurade atu amanamana kɛse a wɔn ho yɛ den afiri mo anim. Na mo deɛ, obi nyinaa mo anim de abeduru nne. Mo mu baako bɛpam nipa apem. Na Awurade mo Nyankopɔn no, ɔno na ɔkoma mo, sɛdeɛ ɔka kyerɛ mo no. Enti, monhwɛ mo ho yie, na monnɔ Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mosane mo akyiri de mo ho kɔbata amanaman nkae a wakeka mo ho yi ho, na mo ne wɔn di ayeware na mokɔ wɔn mu na wɔba mo mu a, ɛnea munhunu sɛ Awurade mo Nyankopɔn renkɔ so ntu amanaman yi mfiri mo anim bio. Na ɔbɛdane mo afidie ne kantankora ne mpire mo mfim ne nkasɛɛ mo aniwam, akosi sɛ mobɛsɛe afiri asase pa yi a Awurade mo Nyankopɔn de ama mo yi soɔ. Na hwɛ, me deɛ ɛnɛ merekɔ asase sofoɔ nyinaa kwan. Na munhunu mo akoma nyinaa mu ne mo kra nyinaa mu sɛ asɛm biako pɛ ntɔ fam. Nsɛmpa Awurade mo Nyankopɔn kaa no wɔ mo ho no nyinaa mu. Ne nyinaa aba mu ama mo. Emu asɛm biako mpo antɔ fam. Na sɛdeɛ asɛmpa a Awurade kaa mo no nyinaa aba mo soɔ no, saa ara na Awurade bɛma asɛmmɔne nyinaa nso aba mo soɔ. Akosi sɛ ɔbɛsɛe mo afiri asase pa yi a Awurade mo Nyankopɔn de ama mo yi soɔ. Sɛ mofom Awurade mo Nyankopɔn apam a ɔhyɛɛ mo no, na mokɔkɔsom anyame foforɔ na mosɔre wɔn a, ɛne Awurade abufuo bɛdɛre atia mo, na mo asɛe ntɛm afiri asase pa a ɔde ama mo no so. Yosua ti aduonu nan. Na Yosua boaboa Israel musuakuo no nyinaa no baa Sekem. Na ɔfrɛ Israel mpanimfoɔ ne wɔn atitire ne wɔn atemmufoɔ ne wɔn ahwɛfoɔ no hyiae. Na wobegyinaa Nyankopɔn anim. Na Yosua ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ Awurade Israel Nyankopɔn no sie nie. Asuogya na mo agyanom Abraham agya ne Nahor agya Tera tena firi tetete. Na wɔsom anyame foforɔ. Na mefa mo agya Abraham firi asuogya. Na mema no nante Kanaan asase nyinaa so. Na mema n'asefoɔ dɔree. Na mema no Isak. Na Isak nso mema no Yakob ne Esau. Na mede sɛ bepɔ mema Esau sɛ onni so. Na Yakob ne ne ma sane kɔɔ Misrim. Na mesoma Mose ne Aaron. Na meha Misrim sɛdeɛ meyɔɔ no wɔ mu no. Na akyire yi no miyii mu firi hɔ. Na miyii mu agyanom firi Misrim no. Mo ba po no ano. Na Misrifoɔ de nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ tii mo agyanom baa ɛpo kɔkɔɔ no ho. Na wosu frɛ Awurade. Na ɔde esum kabi to mo ne Misrifoɔ no ntam. Na ɔma ɛpo no baa wɔn so bɛkata wɔn so. Na mo ani hunu deɛ meyɔɔ Misrim. Na mo tena ɛsrɛ so na pii. Na mede mo baa Amorifoɔ a wɔte Yordan agya no asase so. Na wɔne mo koe. Na mede wɔn mehyɛ mo nsa.
na mudi wɔn asase no so na mesɛe wɔn firi mu anim ɛna Moab hene Sipor Babalak sɔre bɛne Israel koe na ɔsoma ma ɔkɔhyia bio ba Biliam sɛ ɔmɛdome mo na mampene sɛ metie Biliam na nhyira na ohyira mo na miyi mo ne nsam na mutwa Yordan ba Yeriko na Yerikofoɔ ne mo koe ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Kenafoɔ ne Hetifoɔ ne Gigasifoɔ ne Hiwifoɔ ne Yebusifoɔ na mede wɔn mehyɛ mo nsa na mesoma nkotokuro dudi mu anim ma wɔpam wɔn firi mu anim Amorifoɔ ahemfo baanu no ɛnyɛ wo nkrantɛ so na ɛnyɛ wo tadua so na mema mo asase a wɔamrɛ ho ne nkuro a wɔankyekere na motena mu obentro ne ngudua ntro so a moantɛ na mudie yi na afei munsoro Awurade na monsom no mudie ne nokre mu na mompa anyame a mo agyanom som wɔ asuogya ne Misrim no na monsom Awurade na sɛ nyɛ wɔ mani so sɛ mobɛsom Awurade a ɛne ɛnɛ munyi deɛ mobɛsom no mfa sɛ anyame a mo agyanom som yɛ a wɔwɔ asuogya no o sɛ Amorifoɔ a mote wɔn asase yi so yi anyame o na meni me fie deɛ yɛbɛsom Awurade na ɔman no gye so sɛ yɛmpare yɛn sɛ yɛbɛgya Awurade hɔ akɔsom anyame foforɔ ɛfiri sɛ Awurade ne yɛn Nyankopɔn ɔno ne deɛ oyii yɛn ne yɛn agyanom Misrim asase soɔ firi nkoafie mu bae na ɔwɔ nsɛnkyerɛnne kɛseɛ yi yɛn anim na wɔhwɛ yɛn ɔkwan a yɛnam soɔ no nyinaa mu ne aman a yɛfaa wɔn mu no nyinaa mu na Awurade apam aman no nyinaa ne Amorifoɔ a wɔte asase no soɔ no afiri yɛn anim yɛn nso yɛbɛsom Awurade na ɔno ne yɛn Nyankopɔn na Yosua ka kyerɛɛ ɔman no sɛ morentumi nsom Awurade ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn kronkron Onyankopɔn ninkumfoɔ ne no ɔremfa mo mmarato ne mo bɔne mfiri mo sɛ mugya Awurade hɔ na mokɔsom ananafoɔ anyame a ɔbɛdane ayɛ mo bɔne na wama mo ahye sɛ ɔyɛ mu yie kane no na ɔman no ka kyerɛɛ Yosua sɛ dabi na Awurade ara na yɛbɛsom no na Yosua ka kyerɛɛ ɔman no sɛ mo ara ne mo ho adansefoɔ sɛ mo ara mo yi Awurade afa sɛ mo bɛsom no na wɔkaa sɛ adansefoɔ ne yɛn na Yosua ka kyerɛɛ wɔn sɛ na afei montoto amanɔne anyame a ɛwɔ mo mu no ngu na monnane dane mo akoma ma Awurade mo Nyankopɔn na ɔman no ka kyerɛɛ Yosua sɛ Awurade yɛ Nyankopɔn na yɛbɛsom no na ne na yɛbɛtie ɛna Yosua ne ɔman no pam da no ara na ɔmaa wɔn ahyɛdeɛ ne atemudeɛ wɔ Sekim na Yosua trɛɛ nsɛm yi hyɛ Nyankopɔn mmara nwoma no mu na ɔde ɔboɔ kokuro sii hɔ wɔ odum dua a esi Awurade kronkronbea n'ase na Yosua ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ hwɛ ɔboɔ yi ni yɛn na adanseɛ na ɛno na ate Awurade nsɛm a wɔne yɛn kae no nyinaa na ɛni mu adanseɛ na mo ampa mo Nyankopɔn akyi ɛna Yosua gyaa ɔman no kwan maa wɔn nyinaa kokɔɔ wɔ n'agyapadeɛ soɔ na nsɛm no akyiri no Nun ba Yosua Awurade akoa ne wui na wadi mfirinhyia 110 na wosie no n'agyapadeɛ mu Timnat-Sera ɛwɔ Efraim bepɔ soɔ wɔ Gas bepɔ atifi fam na Israel som Awurade Yosua na nyinaa ne na mpanimfo a wonyini kyeree Yosua akyiri nyinaa na wohunu Awurade nnwuma a ɔyɔm a Israel no nyinaa wɔ hɔ no na Yosef nompa a Israelfoɔ de firi Misrim bae no wɔkorae wɔ Sekim asase a Yakob to firi Sekim agya Hamor ma nsɛm maa nyetɛbena 100 no mu na ɛyɛ Yosef ma agyapadeɛ na Aaron ba Eliezer nso wui na wɔkoraa no ne ba Pinehas kuro Gibea a wɔde maa no Efraim bepɔ soɔ no mu